you know, me beda no obi afra me say hey ebe adai asem yaka yawie no obi afra ma ko nkanya boni o nkanya boni se bebua bema opese ho ye ho ade o na we yaka we obi so fra ma ko ne de pastor ka ye no anu no jese me phone no so na afa de enu anu o mo fresi so anu mo kire wa o ka kire mo say we free studio kra wonom enchi ase ba jese eno eye asem kese pa nanso sadi etie bia no yesi bibia wo pesa wo ye bia no bisa erade ansa anamontio bia wo pesa wutu bia no bisa erade ansa na se hu konkono eka wo ho ana oti wo mu a ubenya response no toda eya na yene aye de yepe na yede ayade afei ebewi akire no na ebu aka yesim ebuka wosim wi a afei na ye kwa akọbọ mpa ye age akwankyere adentina se wonim se nyame etie mpaibo na obetimi ama wakwankyere when ni nkan ankankyere no ansa na wamu wakwankyere na wankasa wode wope eyeye na ankoyie no enunti wakoshia bema no so obehunu se wukura na nye wukuru no ebo mpa ye ne nyame mie wani ewo eniema bebre eho ansana watu wanamo we wose uchu bema bi eye grateful de wo ye ma anu nyina se bibi kra ba nanu mu odu wo ye matured onka bema bi emema bi nom mu nyina se de ma bitie no sa na mema bi nsutie ebinum adwene mu eha said ye may be madrimu hano enunti bibi ketua bi eba ya na wonum esane secret ediego nti ojidini mekasa kire obi a oye ojidini ansana ubetu anamo bia no hwese woni nyankrompon edi ho enkomo na onam so ema wo de onye na menimse eno onam so eya ewie ye no enkofa enuhu any disappointment bia emma yede yepe eye niema enunti disappointment no eba na afi yetenetene yensa eya asomesi eye obenten nyi ni se nyame akire wo bi kwan a wonfa so no ofa so no akwagina ba bia aka se eye nyame ne ka se menye ena nkoyi ebi nsida ebi nso ensida ti abre bia no ye momode ase asembia no de be kwenya me ni mansa me tumu anamo hi yeah Oime trosresa hi grow when you go rande any another nani jiaji okay mame ma wakwa aba Josoma. okay na within the same Ipacho ye frame Kuya Doma. Akua adoma edin wei merin fida akua adoma ane esense nia medi nachi efe no akua adoma okay akua adoma fi he na bae Ipacho me free offenso rap. okay offenso rapon na akua adoma efi bae nti ye ne akua betwetwe nkomo awia yi obekire ye hawa ode bae na ye nam so etimi ape ano pomesibre ede amano akua Ma. ya nonko I just said me uncle okay let's go ede asem na de bawie Ma me pacho masama me de ba ya ne say. Na misua adwuma wo offenso. Na me pacho be ma bi be fa me ne e frɛ no wo say asibe. Na wo de me call o ma me mokura ti ye won kura 7 na ba akoyale ma ye de ni chini fm bia so anye ye akua me ba anye ye okay nti mame ma anye ye no mo ka se akra ne yade ya ne so anye ye bia na sa abre ne ye ma akra yi hepasco capsules ne bi no ya enke ye esanse betumi aba se ne brebo no ena ne ho atochima enu nti na me ka se awia yi
ɛma hepasco capsules no ɛmpa wɔ ne abusua ne ho momɔmɔden sɛ mobɛno nom bie na mpɛtuwuo ama meto mo kwam hepasco herbal capsules ɛyɛ adupa a wononom a ɛboa wo na ɛbɔ wo brɛboɔ no ɛho ɛban kwanuasa biara so ɛbɛbɔ wo brɛboɔ no ɛho ban ɛno nti bɔ mmɔden sɛ wo nso wobɛtumi atɔ bi na wanonom pharmacy bia mu wobɛnya ebi ɛbɛma obrɛboɔ no ate apɔ aberɛ nyinaa na frɛ 055 7453579 055 7453579 na also ɛma wo nsa ɛnka aduru no ebi na ɛyadea ɛbɛboa wo papa grow fine yɛbɛma wo bi anom ɛnkyɛ ɛno nti wodeɛ tae chuku na ɛtwɛn yɛ na ABA herbal clinic deɛ wada ama bɔ mmɔden sɛ wobɛkɔ hɔ w'ani ɛna ɛyɛ wo ya o maame o papa bi o ba no n'ani ɛna ɛyɛ ne ya ma no ABA fa no kɔ ABA herbal clinic ɛne yadeɛ no nyinaa no ase ɛbɛtu stroke prostate hypertension ɔbɔ coffee kyira ɔte ɛyaw sexual weakness prostate liver no kidney ɛho atokyima wohia ABA herbal clinic suffer 3 days suffer rasta ɔbɛbɔ kumase kwanda so dwena se ɔbɛn main market no frɛ 0541 565 199 0541 565 199 okay mame nkɔ na mene akuya adoma nkɔtoa yɛnkɔmɔ twetwe no so nti akuya wo ne bɛmɛn atena ɛna wo se bɔkɔ hene fa ɔde me kɔ maame makura ɛwɔ urapon ekura baako ase baaso nti wɔnom ne yɛkɔtena ya yɛwɔ 7 ɛna akura baako efiri mu to ofiri mu na ɛka bae no ɔse wɔkɔdi paaba ɔkɔɔyɛ ma ma wɔkɔ so na menyim busomi num wa mabiem mekɔwo yɛ na saa akora ne firi ti afei na ɛdene ma me na bla bi bɛfa me yɛfrɛ no yaw ɔpale ɔbae na meka me ha wo nyinaa kyerɛ no na ɔsɛ akuya mɛboa kasa ne nyɛ mu so na ayi me ɔhene bi aboa me kakra wɔ ebla kɛse ti wɔ mem sta kakra sɛ bi mfa nkɔfa aniɛma na mede kɔfa gale ne beans ɛno ana na mede tɔn ti mai ne bɛfa me nkakra na agya yɛ nkora ne soso dɔɔso no ma ntimi yɛ nyina na edwa ne hye ti nyinsɛ ne baayɛ no wahwɛ me a ti me wo yɛ yi me na wɔtwe me mfa nsɛ na wɔtwe ne na ni 3 days kwasiada na ɔbɛka kyerɛ me sɛ obi yɛ na maneɛ sɛ akora no ɛnyɛ ne ba nti nyinsɛ no me mfa akora no nkɔpo wɔ papa no wɔnhwɛ no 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 deɛ wontimi nhwɛ akora ne bi mu ebesi nne ɔbɛka ayɛ akora ne kɔ busumi num firi hɔ ɛno ano no wɔnsi hɔ biem atɔ saa meli sɛsɛsɛ wɔwɔ hene si wɔnni hɔ ɛno ano obi nim baabi kora sɛsɛ wɔwɔ me nso sɛsɛ no ɛdene ma me deɛ me ne me ma bedie kora ɛdene maame na me te na kura na wɔhwɛ me no sɛsɛ maame no so afiri mu kora ɛkɔ 2 weeks tie ɛdene ma me ne me ma ti mesrɛ ma atiefoɔ momuwa me sɛsɛ me ba ma nkɔ bɛde kora na lolo fɛ kora nka me nya bi okay akuya diaba madama mesrɛ wo a mame how kakra fiti ase bi mame madam me pa kyɛw na ne sua adwuma wɔ ofin so ɛna boy bi ɔbɛfa me yɛfrɛ no wɔ sɛi asibe wɔno na agya ɔbɛfa me a me ne no hya blaba se na ɔde me kɔ o maame akura ase ti hɔnom ne yɛkɔtena ya na wɔtete nhwɛsoɔ nti hɔnom ne yɛwɔ nkɔla 7 na baako ɛyale ya yɛde ne kyini ya anyeye ti na amaka abɛtɔ ne so kakra ɛna ɔka kyerɛ me so wɔkɔdi paa aba wɔkɔ so na akora na do wu yɛ n'akyi na menyem kɔ busumi num ɔkɔɔyɛ wa mabiem wɔkɔdi paa aba mekɔwo yɛ akora ne firi mu nyinaa wɔansi hɔ da enti wɔbaayɛ last year ya na ɔbaayɛ kora so ma sɛ ne ma na yɛ dai sɛ ɔbɛyɛ dai mede akɔto mpanyimfoɔ nyinaa anim sɛ yaka
ba ko me onkrofo atititi bia mame ya na nkora ne so de omu hu ahwehwim so omu kodipa enti ese ba ko na waka ho no onu pokro oboro 10 years so omu no omu sosonso omu ntia onko school maka ka enam wono so okoye ni nti nam kofa bla yi so besere mi a ejamene netie mi de mi nim sesei se no de beye mi nyinse ba wo hwe mi a na me ma me ne so boa mi papa mi ma mi a oje me ne metena ye mi ba che ofri do mi abla no si ni fie wo apem so na ma me ne so afirim ko 2 weeks sesei ma dene ma mi ye bedie kora no na de me ma be hye no ma uhun kora na mobo me ba kora ma anko be de kora na ka minya lolo fema nam si we de dene ma me so hwa na da bia me fidie da nam se se me we de jese me de ma no di asem no waka no no na bia wo kasi ye wase no wo no mi nya opa de ne banie no bi pa cha wo koyi mi free hospital ba ne Sunday eno ba ye de beto papafo bi anim na me wo honom no wo say me ba wakura wo nam so me ba ye no hwi ni wo ntime be pe de me ne nkora nketo no be kwa akodi no so ma beto ha de ekura mu ho de se panyimu bi ani ho na me ne wo nkomo pa nam so oni me wo nkomo se ekura mu ho no mo ho honom so na metie enti be ya ye nko no so nkomo na de je se panyimu wo enti menya to ha so de ho so de mpanyimfo wo enti ye ntena se ni yenkenti hwa na metena ase na mpanyimfo no so tena ase asama obeka ne se wo yi me bae na obi abeka akire nsa akora no enya ne ba enti saade a wono de ne nanie ne nsanie mi nkopa akora ne papa no wono de nya de se obehwe akora ne bi enti mama ni busa ne se na wo kasa no wo hu se wo bai ebetu so obi wo ho da wo se da bi na mbusa nse blaya wo betu obi wo ho ana so obi abeka akire se wo ne ayi adoma nam no adoma ye mi nipa na wo se da bi me de wo hu nipa efiri ekura na so wa abeka ne de nya de se me hwa akora ne bi na mai ni busa ne se na say hospital kane kasa nye muso me nyem no ka kire me se me mie nkose no no de waduro no ne mensia wa wo awie enam se me de mintimi nse no kire se ye se na enye ye me metu onim firi enkonwa fie na blabo wonni bia ye mfi entime de mintimi nse no se ya amanse no ne de eno na me de meje de se odi ye nyina so obi abeka akire ne se akora ne nye ne benti wontimi nhwe ne bi me so akora ne gitum poti wu huna akora ne ye ne ba ti wo se ofiri ho so okoni kuromo ofire kuyapem so okohine obedi pa efiri so obeka asa na akora ne ekobusumi num akora ne ekobusumi num onsi ho num biem na maintain nkan so da se so de wo hwe me ne so na efiri mo no eno na me se me de ba nam de abeto adwo abedwafo anim nam de atomo so mo se momwa me 87.9 Kumasi me da se eno ti ma me ema o Jenike enom ene Jenike de wa wonimu o eye kama Ayona pharmacy for na de Jenike syrup no wode aba e de mama enu nti oba abomode aso benu mi uko fichira wote yawo wonfichi kro no etwitwa esisi a nonum bi pa na ntumi emu a wanya wo menopause enam so ama wo so me ha hyehye me ha ye mi sei me hu ye mi sei me so wada anhwe ya na wo ma akobo traffic light de wo hia eye Jenike syrup no ebi what in cat to cry oba uhia Jenike syrup 0597216047 0597216047 frɛ na ene mpanifo eni enkomo pharmacy BMO Jenike syrup obenya bi na won so wato mame nko na mene menua ba enkodi enkomo oba benadu Marcos semo akwa ba ya enna na wo mpom te nyame adom me ho ye pa okay ena ya ben madro pa ya beko piwak natural piwak 3p garlic mixture me da say
Yamatiefo nyina aha emo bibia akwaba de ba akoma mu nsɛm dwumadie so medɔfo me busa sɛ ompo no emu te sɛn megidi sɛ wagye me so ɛwɔ fie sɛ nyankopɔn adom ho yɛ papaapa ɛnɛ ɛyɛ yɛwɔda awurade ayɛ yɛadom wama na awɔtwe no akɔ asa abɛto asomdwie mu abrɛ ne abrɛ nyinaa yɛbaa ne aka kyɛw sɛ nyame yɛ yɛadom na sɛ wɔde yɛkɔ na sɛ wɔde yɛba na awɔtwe no kɔ na atwa ne ho wrandoa na asa abɛto asomdwie mu a ne yɛdi afio na kyɛ sɛ nyame oni edini yie entina se piwak natural ayede 3p garlic mixture abadwa so no ye ba ne abusa wo se ompo no emu te sen ye pesa wo gye so e wo fie se nyankopon adom ho ye papaapa medofo awie eyesime dupe na me ne o ebo nkomo edro won so a ye de abadwa so a enne enipa nyina enum bie na yagye atum se edro no eye edro enipa nyina bodin atwa pruse de ma edro no ni din any 3p garlic mixture 3p garlic mixture medofo kai se edro no ewotoam ehwe ho a ebo gengenan enti woto a na wosom yi se de wo hwe no Akoma FM online any onua TV so no medofo eye saa pepepe na edro no etie ema obi mfa akotokoro na na wo 7 ema obi mfa sokwa na na wachenchina ehunu bi penti asrewa wogene baagura na ni hwenchen na no ankowa abofra nani wan kasa twa aduro ne to phone no so ko pharmacy shop herbal shop baby eto biduro bia yi wo phone no ene phone so aben so kama yi phone no fa kire nipa ne se aduro ye da phone yi so yi eno bi na mepe enya za gibi kokonom na abedi aduro ne ho adanse e de akire afoforo aduro ye di ho nkomo yi enya aduro bia se 3p garlic mixture pharmacy shop ebi wo ho Ghana baby a ubenya biato me borura pharmacy shop bi na me hu se 3p si ho a na mani age esan se obi obewura ho bi oso ope bibia no ebesa ne yade ama na koma atone yem ene nkomo a ye di ye stroke gie number no e bia wo maame bi o papa bi odi hie bi wo ankasa oba ukunu oyire wanya stroke ananie maame ba bebubo sui ebi bone nkaye etoda ohun ye mu bi wo hono a ade ne bedi kan ma wone se me na ba kan no se wo be ma wone na de be ma na ekire wo se bibi pe ha ni padua no entitu ho na mo entina broni nso ye sa abrofo kase de ba ye se prevention is better than cure se wo bobon ho ban ayi wo ho afiri saa de ni mu no eyese ne se afi wonam na wo pa duro e de asa wonyarewa edidi kan bo ho ban yi saa de ni firi wakwan mu ansana wape bibi a wode nom atu ase deku 83p de ebedi kan boawo na abon ho ban na ye firi wakora e ma ne nkoduru baabi a afi na apa adura nom die number Fred Dr. Cecilia na ye ni stroke ho enkomo ye number no e 0248 92 88 24 0248 92 8824 medofo kai se 3p garlic mixture de mpene se obeto na wano na emom se wonom nko ade a obonu se aduro no eye aduro afi yenhwe ade ne kofa stroke ede ba stroke no emfiti preko pe na eba enti bibia nkoka papa enye grede di se wutia so na ye graw the attack of stroke ede ba eye pressure ya ni din de hypertension ni din de high blood pressure ni din mi nyina ye kama pa na so oyokunfo obekun ato atwene eye pressure ene kofa stroke edeba obi nso de ye ensanom bebrebe yense obi adwuma but yes too much of everything is bad to ye bibia no hwewachi obi nso de ye kase mroso srade doso ni padua ni mu no emma moja ntumi ndi mu afurusane ye ete basa wuntiri mu sisi emoja nko emoja ma me be che de kofa de brewo eno nso etimi ekofa stroke e de brewo obi nso de eye se ni nipadua no yaka ache ne se owasi kire yade enso still was ye be wunti ye na omo motaka sa asem no se wo wu oba maame kemirika wo be so no enka marathon mo ko na anu ade kura nka wo nche no medofo pe 3p nom
na sa wo diabetes ya fa 3p ye wadu ne ntu ase na ankofa stroke amrew enti yenhwe ye wo stroke ma hodo mienu ye wo ischemic stroke ene wo hemorrhagic eti baako na kofa baako de ba ischemic ne ye bra ontrim asisi ne mogya ne ntumi nkono eno nti na wo hia 3p na wontrim ada ho emogya ne pompe a ekọ na ba edi akone ba abra bia no woye free enti wonya pressure ena kofa stroke de abra ischemic ne ba wa abra ontrim asisi na emogya ne pese etimi wura wontrim na enko no saa ne kofa edeba eti wo se ba bia wo se mogya kọ ewo adwene mu na enkommo ne nya ahode no enko biem afe ne enkommo no omuwu na akofo haw edi abre adwene no afe hemorrhagic no so ye bra emogya ne twifa entini mu etwi enko a ede force ene beko ubie prono na ubie ne enko ubepem prono no enti mogya ne bepem ewo entini mu na afe apai na afe enwunu egu adwene mu na akofa hemorrhagic no edi abre ene de anifra ebre obi a wanya stroke no enti won se timi kase wanya stroke abubu egudam nani so asefra ena etimi ma wani so wisi emfra wani but wo hwa ade a unhu ne ye ena tima wa adwen no obi no wodi nkomo a wotumi se ne nsam a wo ka no enka hia pa wo sanka wuyi na no esna wontimi nka bi afe na wonti ase ekọ akiri wonti asamase emanantie ho ebeye woden upagya wonsa enye yie onipadua no waye dududu afe nantie na eho aye woden na se stroke no a ena abo ede wato fom afe wo beka dem Ghana wotimi koba mpo na ye den na wo betena dem ye hwe na anu nansa enenan enenum na nipa apa aba ewo ho ema na nyansa no anka se mehu yanka P3P garlic mixture na enonom ebeboa de mebubo so yi unhunu bi onana unia mieni nkomo na eduro no ebeboa ne pa 3P garlic mixture je number ne sisi a na ene doctor eni nkomo akasima kakrab ne de nkomo twetwe no esi ye number no eye 0248 92 88 24 0248 92 88 24 se stroke ebo nka ye ana de wuhu no eye stroke na ebe ye wo a pressure na di kan it the moment a doctor beka cho se wanya pressure no mesrew P3P no manim tuase na eni di mu ankofa stroke amrew afede tosumienu etima wonsa ye utitriti wo hono mo a na wona ase asase pagya na woni padua no uye du ehwa na se de wosen bia chew ntentem no a chew force afi woni padua na se wagene na unhu de wonye wo ho P3P nom na enyi sa ho no emfiri ho utitimi pai wo denden ukoshasha wa sekura bugu ho a na uti no eye wo ya mo P3P nom enye uti no na eye wo ya keke wo efiri inside emogya ne ntumi nkomma enti nom 3P na untirimu na ho eye ntirimu adwuma eye mogya mu adwuma enti wo nom no saa yarewa wo do no fo no entimi ntene padua nim ena nkampese akofa stroke edi abro eti Ghana ha baabi a wo bia no bowra pharmacy shop ene baabi etu amibidro bodi ni keke 3P garlic mixture obeyi bi edi amount je number na menche baabi a obenya adro ni bi abra edi enkomo twetwe no esi no ye number no eye 0248 92 88 24 0248 92 88 24 medofo sa wo Fred doctor 3P garlic mixture Piwak natural emfa won semunsie ye emfa obi asam nkoto abonten ye see your health our concern said the hospital for you so no asane enso ye ka enti obi won ma frasa de ne nsem na wo ka no o de bi siesie wan kan chen say ye record wa dance die ana de woni ye ka na ye moma ni pante a ye mfa record na nye bibia because doctor osura urade kuma se boru akole na keba Danny Heba, Kriske Heba, ubenya 3P garlic mixture. Ho fonko Albert Sam, takrade AA Mensa, Koforidia Gabson Pharmacy, ewo ho, Mumuni Away Enterprise, ewo wa, yene katira nune dimshe nimo. Wofa kwadjo Heba, Temale, bebia electromat no wana, ubenya biwo ho. UDS, Charles Heba, oshe ho,
kɔkɔgye wo deɛ wobɛyi bi de ama wo n'anim te paa afei wode w'ani kyerɛ nkran so a King's Walk Kofsam ɛna Angel Herba ɛwɔ Accra Okanshi Little George ɛna Health Alert Clinic ɔmo nyinaa ɛwɔ bi Wedema Pharmacy ɛwɔ Ashaman ɛna Ghana ha baabi a wɔ bia Goso Sankore Kukuom ɛwɔfoɔ no ebi wɔ pharmacy o enti mesrɛ mo ɛyɛ amo nkɔ hɔ ɛmfa bi ɛnkɔhyɛ baabi atokuro mu ɛwɔ pharmacy ɛwɔ herbal shop wobɛwura ho nko a wobɛnya bi atɔ Ghana ha baabi adeɛ 3p ɛduru hɔ kopɛ wo deɛ na ɛbɛboa deɛ number no na yɛmfa yɛn nkɔmmɔ twetwe no ɛnsi yɛn number no ɛyɛ 0248 92 88 24 0248 92 88 24 medɔfo kae sɛ aduro no ɛyɛ 3p garlic mixture nyankopɔn yɛ adoma Marcos dasɛ nɛ ɛno bɛsɛ deɛ hyia me ensure papa prophetess Akoma 87.9 FM and on your TV. Jubadi no Akoma Nsem and Marcos. Yanko na yane equia doma and kotua yanko mochiano eso equia. Ma. Fa and na ote esia juma would the esia bema odi and kind or siasibi. Ipacha na mi te ofienso. Ɛhɔ no ma na misia no nso so me pacho me ne me papa ɛyere ketua ono papa yere ketua na nete hɔ o papa yere ketua na de ukosi adwuma me bra ofre o wa Accra me papa ba panyini ti wo bɛhwɛ me papa no o hwɛ sɛ de yɛ sitie na ɛna ɔde me ne de mimi di nachi ɛbɛto adwuma mu enti nsɔhwɛ me kɔm nyina na de adwuma ade pam etiyo pacho tiyo wo sesament mi ansua adwuma no na makɔwo ne die sesei no ama abusua no obiara yi mama sabra na wo hwɛ sɛn mami timi nkyerɛ na misa na me mu wo mi a me yenipa kɛse pa na obe 13 years ana na abo na me timi nkyerɛ ɛne yɛsɛ kra mbisa wo fie kra wo o date of birth yɛsɛn mami nim ada one for school Akoma FM 87.9 nti date be na ade kɔyɛ wo abato card no date be na ade sɛ oni mu date of birth woni bi what is ID card woni bi won to abada metona ayi card na yira no lie nti we omu ye yi ne so ma anya bi akua be kome na yira ya no wo de dia yira no na wo date of birth na be satam na achenti ni afena me ye no 30 years eso kura satam kwa na minuru baabi ya Akoma 87.9 enti bema osiesibe ehu wo no na wesua dwuma wia na gususua afi mponi ade me kwatu mu nchesa okay enti wansua wie na ugya di na chie wakudon suro hu hia oche dwuma hu obi du akwakotu adwuma na nya bema na do kotu mu na nyame adom kakra wansua wie bema foforo ba ya wagya di na chi anu eden ene na ado no sabre no ye adwuma ben ipacha no ote obi star no tone mpabo enti ase no ona ne hompo sabre no ona ne Akoma FM 87.9 enti woti ase ma no ode wo kɔ hene fa mami pacha onyi sai ba yansa no wode me kɔ o maami ekura na se ho ewo rapon echi ye frɛ ho baaso from Krobasu to Akurase wo firi hin na kɔ Akura mi firi ofenso ha ɛna wode kɔ rampon Akurase na ofenso no rampon hin fa pa na ye kuro ketwa hin fa ne bɔbere ye pa ofenso ɛne rampon wo ne wakɔ ho da ka kyerɛ me ipacha wo ye ofenso na mi maame ofiribu ye firibu wo ho na maame no ma bedo afuo wo ofenso adija enti ye no mi papa de ye kɔma na yere ketewa no ofenso bonsia enti ho no mo na yete a esun adwuma okay and me na kra mi sase wo ye ho ade ana wa nye because bra wo ma wo so enti wo kɔ kra hwan wo kɔ rampon no hwan pa na akra no ma wo kwai sɛ adwadoma kɔ wa mo busuani bi amane ye mi pacho de mpo de odo to adwuma mu no
Me bra no de betu ma na osa call I say akra no no communicate because obia what do to adwuma mu de akua said ye tie bia no we sika we de be kwa adwuma de be ma o tumi fa nko to adwuma no hwe se fa kom ko ananante ko enti anya dan ya na wona ne kasa we ma na mane me pacho de bi na me papa wo ho sa tam na papa ti asinti me papa na ehwe ye enti wan kra wo papa kra me pacho de bi ko pim se ni nsɛn no e bae okay ena ma papa hu enti wo hyira mo kron na ma wona no ko rampon no ana no kra wodi akra ni gana me papa de no ompene so ti mo ko na akra na nya sɛn me ko wo o ma me akura ho nti me wo ye no me wo benada ayi me menda ne juada na me papa ma bofo ba se ono so no ye betwani ti wo de nsa ba ye kuro mo ebo me papa okay enti benada no obeba abehwe ye ti ne benada na no mu beka se me papa afirim o bai ti ma me papa afirim no ma afi na edene ti ayi da no kora no no mu mpese meko eso ni tintimu ya ekobi one ayi wura na ko ya na me pa cho o ma me amana ankobi no ma me so mpene so so one ne ba no betena adan o se de ono ka kira me so ba bia ba no ama no ko che se me na me edene a me ne ba no abewo kasa ni nyemu so ba no wasi estate sen ma woni wo je boss o ba bia ba no ma no ko na abeja o ba ja boss akodi ajapade ho ade ma ade mpo na minyaaye wo ko be ma ne ko ye ne yeda edem osi yekura dan ba ko no ma mi su si bi yeda dan no mu be pai enchansi ni nyina tutu ade wo ko free da bi ma me ne sese ne ba na ja me ne so kode ya edan no ye ntu firim na me so me se ne nanam wo ho no edam ne die ye ntimi ntu ne ntu china bra ba ma ne dwane ja wo ene obetutu obepa dan ne so eno ne ma me no ehu ye moba eno ne ma me ne hu ye na me ne me ma ne da edan na o mapa so saa sabra na nkra ne esen na nkra na ka enan ne wo me ho ntimi wone esibe wo sen me pa cha ye wo 7 ena na aka 9 aden miensa na aka no mo wen ma miensa no se wo ye no mienu firim ti me sa kwa wo ye no eno no soso efirim enti se na ka me ne ntemuma aka 9 okay mo won so ba miensa firim ena aka 9 okay enti ma me no na be ma no ekọ no na wonyem ana na last born no was say Akoma FM 87.9 so why enti fa no fortune no na okay ahaya Akoma 87.9 FM Onua TV mo fa nche na wa oketwa ena ode aba bema no ekọ no na wonyem ana say na wa wo na menyem busumi nu the otoso saying wono na etoso ayi no 7 okay en odi ja hokoye me pacho die enti no odwane ja wo bra onim se one ne wonkura ensia ba kon beka ho ama na ye enson na wanka bibia ntro na otu bata Akoma FM me pacho wo ye no so wo kodi pa ba kire se ba kono no e kab na kados mo bana wo free mo me no pacho ono no anya mfie san onya afe ne fa e de na ye no ma me pacho wo hunhunu ye yesi me ni obi kun ne nipa ne bo midua no enne kofa me ba ne so ampa so unu obi kun ya mpa na onipa kro no so bo wudua ampa eno de wo mu de yakukọ ba bia na kire se onipa kro na bo midua wo mechi enne nya me ba no na de ntiro wa wuni se wafom na ebranto kwa ba ya wonipa kro no ebo odua no mo anye ne ntema nkọpa no chawo na wa na ne dua me pato se me nimu se nipa no abo midua sa kasa de ba ye nyina so te kura ba akosinti eja obi ya atene baabi ti akura na honhono ya na de odi wono nso wachi no eya na omu ye nkura mienu wono no na onya mfie 9 no wakafom no ntimi nante enti ketua ne de na mu odene pa nti wo mu de ketua no ene sesa eje panyine no enkwa maame kire se na ketua de na wo ye no hwia na enye ye bi ade no mo yenta
Me pacho there be say Obo dia no wode o ma da ase. 87.9 Ana we obo no say. eno de ma mi nim enye m'anim so. Obo wo tamia. Nti we ehunu kwapem se nya awo. There be me wo ye no. E wo hwa na akora na honhu no. E wo hwa na wa honhu. Yesu ye nim. Menim se obi bo dua ya na e ka wo ankasa na ebi a wo wi a na aka wo. Nti eye dan na koka akora no instead of maame no. Because edua bia wo bi bo na wo nyem a enye adwuma. Nti wo wi a na ye adwuma but e wo so enye akoda ne so. Nti eye dan. Mra ende mi ntimi hu na akora na wo hwa na wa honhu no. E wo hwa me pacho ye de ne ko. Eno ne de nkaji so papa ma wo hospital mpokro shemu kura aburo busumi mienu. O she mochire. Akora ketu asa no. Me pacho e wo ofin so. Aburo busumi mienu ade no. Me pacho sa de no na o mu se na ye abato tam. Yentimi nyifu nsie. No mu to abenti. Ma akora ne shemu che. I see. Nti akra ne free mu na ono na obanyem na chi a me pacha be ma na de ekoye no me pacha okay be ma no okoye no wonya enfie be sen ansa on say baba me pacha onya buru mfie nsumpo afei last year ya no wo be pekokwa ate wo ba ye kora so no wo ntimi kora nkasa bia me be hwe me ba na sese beba Aya Akoma 87.9 FM on your TV Akoma mu Nsem dwumadi no eno a na wo hwe na wutie no midin ede Marcos program no eye Akoma mu Nsem ewo Akoma 87.9 FM on your TV midin ede Marcos na mame emao Charistic Ventures eduro enom Dr. Enede Enupa aba edwaso Zahara Mission na G capsules na di onia wada no na beboa na mesewada oba wakohye kumanum eniema bi efifiri mu ba bema wako nso kwakudo nsoro no nika mu kwadu no eniema bi fifiri mu ba enye enika enka wo ho ne yade a mesewada wonya Zahara Mission na G capsules no na entumi emo oba wo fiti krom nye waya afrei ebi ma about said the Johnson about Kokono, gono syphilis, candidiasis at your white, or by we here, Zahara Mission in the G capsules, Bema won't so here be. Now, it too also say a BC immune system or no. Shannon Sumami, a drink yet at a penny in Yatakakra, or Mananti to the Zahara Mission, Benum Zahara G capsules, no, maybe be a to me, Ayakama, Fakapsos, you know. Na enum Zahara Mission also a ensure no 3 cups. With the 3 cups, benum 2 capsules of Zahara G. Ebra wedi di awia no pani anwumre ubehunu nkonya we nipaduanim Zahara man capsules e ma bema gina so ma ne bo adwuma 24/7 at one temper Mr. Bema wodi boss a 1 minute 2 minutes no adwun so nkuruma no Mr. Wada nunum bi na entube mu a ma wunyina wo na so wonya bema mu a ma adwuma me ma ma opiafo obenu yenu anopa yenu anwumre bra wedi di awia bema Zahara man capsules the heba mesha my favorite adrenaline here to malaria fever say typhoid diabetes now balance blood pressure not perfectly and say what no be for 0246 3483 34 0246 3483 34 na okwa pharmacy bia Dr. Mu enrei ubenya bi ekwadama maka jo se within no mi tonko kura no bibisa me amenya ne abo Mami Mr. Obama no call ye 7 years just last year and obai all kona wonyem aboso me saying ipacha no menya abosumi no obai na oba na nyamfie saying ipacha obai no akura wono de wo free mu so ye free me pacha oh kafra okay enti na wo nkura nan ansa na be ma na ekọ de wo no wo free mu 7 years ko be so na wo fa so a wo share wo ne o ma no because ma me mpe wasem enti nya de obedi dia ma obi adie oba tan ya akura asedan ya ne ba ene ne nana no mugum Akoma wezro nya me otu be pa so okwa asare ipacha wono wo balkasi de mintimi nkire so okwa asole dia otu be pa akura asedan ne so
Minim was here assassin and I Diana. Pipacho was say a dino, a kurano your mamma, a demand, unti say, or say no qua. Mean to film nam so Mr. Menen and Nana Moned them. Obian so metin. Timmy buy and no abepa a dinosaur. Chance in a negusu. And chance And yet, and your cocoa yibi, and when your breaks down, a blocks at a quamin. Obebubui, but none of them. Pipacho. Okay. And Tibema no call you and it's here. A crime yadi and obo car into a boroboro bossia. One more channel and will quest or pepper be a diaba to 1 10 and cabby. Ma, well, call no the ne quaffy answer no fray or freboa no the 50 CD no the ascending. Or make patch eye, me patch or quay ni sika what the blank colani yuna 4.5. A dance for 7 years, me patch on. Not as a motor to Honka, baby, or crying crying munye. And no dear one can baby Kurokrana. Who won a maca say be a walk. Akoma FM. Now, you. Man, you go near choir, you near Tinsha so. I don't quite went to be a new annual beam. Sir, and Shasuano, Nipana or no nef or dear fool, man, say Nipano ni one more dear. On fama or banente, or be penny pafofro. Amo no nabesheso. Internet, you may know yaka 50 cities, you know the brown. Mammy patch or me tea already. I read it. Me patch I do mude your docono. Mamma, in church, if you are with the mamma more about Tiante. At media, Matiti be that into being married. Akoma FM 87.9 Kumasi. Body. By now, so I got it in a hemrache. Me patch busu, me patch. Na ye motono, titina mu betete, and this are a mompe. Okay, that's yes. Na enkura nine. I want to cry wo kakra, but that ready to me boa. I was a cofa bema for us at home. Ebiemu. Wa bra ba ko insu kra won ka che so ne wagya. Ba no my. Ma wono fra wose wono wakọwo enti beya mi su mi mpebi no no de wakọwo Akoma FM die mesa akọfa ni bia se wono na chi no baako wo hono man sana we ya ba wono so ne me wo yesa won so ya gradoma ma okay esibedie no da nche ne a woni nka akọfa ba ma baako ipacho ono so friend say ipacho ye be dealing with omo nyina sitire say hwan mami pacho wono ya bunu ni menyemo ya me kokan won de so wonyen won pokora de wanyi antumo wonyen enye chena adan ona one mema mienu na fa obomu ana baako da ha na adan finfin nti wono ankase na ehunu se wono ana ba ma baako mami pacho waso wo yiri nti wanyi besisa amle ya fa ne san mi pacho dina wo mu de fra no ho ye Razak wa bodam oso wo de anyi o wo yiri na de sabe na yiri na ne ba no mu kwan asi ena obefa wo tama wo ba befa na yiri na ne ba no mu kwan na asi ana wuhu bibi gu na ni so na refi na yiri na se ewiase wonni bi na ho kire wo ma wo ye de wo mpe wono da wie ye na wunyinsan na adekoto na nim na wo se wo de anyi wo yiri juanye kura mi pacho de kura no wa mo ready fie wa na ni fie na wono ahia wo kura sesi o hu akura na ekọ ne nchen ya de obedi na tamama bi asome so no enti sese obi ya nkọ no ho na akura no so a wamfi na akura na ekọ mfie numu mfie don't worry sa be ma we die nyina be ka bom mpa ya kom china sere koti wo di ama no ma me nkọ da me ne to chi koti wo ba wo benum toji se me pese mche se koti wo ba ye benum tonchi enti abesa asore ye gina na so se wo di aduro na wo di anu adura ba what is there enti mo mo mfa ba foforo man baby foforo okay oba pa ye kwa me da se ma me etiefo ene adofo ene eye Thursday weekends no eno a na ye wrem na me bisa ho se wo ye oba waboa ho ana wo ye be ma waboa ho ana so wo ye oba panyin so wo ye akokora me pa cho weekends waboa ho ana tonchi aso ye na sabre me di Akoma FM ahwefo ene etiefo aduro
na onipa biara a wɔhwɛ me anim sɛ tonkyifo sɛ yɛtena sesɛ di a yɛkasa ma maa yɛkasa ma mɛɛma ɛne obi a kooko ɛpira no ɛno nti sɛ na yɛte hanom sɛ yɛba bɛkyerɛ me ne mmienu amonto a yɛbɛtu ne apɔmuden afa ne ntoma pa ɛfra kontonkyi links yɛnnura kukudam a ɛwɔ adwaman ɛso ɛyɛ tonkyi herbal capsules tonkyi herbal capsules ɛna yɛwɔ tonkyi feminine herbal capsules tonkyi feminine herbal capsules afei yɛsan so ɛwɔ tonkyi coal capsules kooko aduro tatahye na yɛnnuro yi sɛ wopɛ bi ato a deɛ a wobɛyɛ ne sɛ wobɛfa wo phone no abɔ yɛ number no na wafrɛ yɛn na wo ne yɛn atwetwe nkɔmmɔ mepatro anaasɛ yɛbɛkyerɛ baabi a wobɛnya tonkyi 0248 85 00 81 number ways what aroma yebefa na wopɛ sɛ wofrɛ yɛ aka kyerɛ 0553 51 11 59 0553 51 11 59 tonchi yɛse ɛmɛmɛ kuramu sei twitwe woyɛ bɛrima na sɛ wotie mi a wadaroma ɛnɛme wɔ maa ɛne mɛrima yɛnnuro ne mmiɛnsa nyinaa sɛ ne mɛntimi ankɔ anwie a nyankopɔn yɛ adom ɔkyena yɛbɛsan so ɛtoa so mepatro woyɛ obi a wotie mi a kooko atokoro wɔ obi a wotie mi bi a kooko ɛdi ne nya ne titiw ɛne deɛ ɔyɛ bɛrima obi a ɔyɛ bɛrima bi a kooko ɛwɔ ne so no mepatro sɛ woampɛ ano asɛm anka anaasɛ wobu w'ani egu so a ɛtumi ma woyɛ mmerɛ ɛwɔ mpɛm ɛno nti sɛ metu bɛrima biara ɛfo a metu ne fo sɛ ɛnka ɔnka aduro yi mmienu nyinaa emom na ɔnom tonkyi herbal capsules na wanom tonkyi coal capsules ɛboa na kooko bia ɛwɔ wo nipadua no mu bia no ɛyi na firi hɔ ɛsiane sɛ woyɛ bɛrima na sɛ kooko ɛtew so a ɛtumi ma woyɛ mmerɛ ɛwɔ mpɛm afei ɛtumi ma wo ho ɛsane wo ntɛm kakra bi a na wo ho adwodwo wo ne ɔbaa no hyia ya na wo ho adwodwo mepatwo kooko ɛtumi ɛma ɛyɛ saa na obi bɛbusa sɛ kooko kura kɔfa ban no ɛne deɛn mebɛtena hanom ɛkyerɛ nneɛma bebree a ɛde kooko ɛba yɛnnuane a yɛdie pii na ɛde kooko ɛba yɛbibire mu hanom sɛ deɛ kooko deɛ nipadua bia ebi wɔ obi so na titiw ne wɔn a wɔn kɔtena toilet so a yɛde phone edi yɛn akyi yɛbɛtena toilet so ne yɛmpi yɛbɛtena so saa mepatwa saa nipa korɔ no kooko ɛmpa ne ho ɛna afei obi a sɛbi otafrakyɛ ɛmframa egyina ne yam nanso ɔhwɛ baabi a wɔgyina no a ɔntumi ɛrelease ne ho ɛno nti deɛ ɔbɛyɛ ne sɛ ɔbɛmia ne to sɛdeɛ ɛbɛyɛ mframa no bɛsan so akɔ back to ne yam no mepatwa no nso tumi ɛde kooko ɛba ɛno nti sɛ wotie me na sɛ woyɛ obi a wotaa gyegya mframa egu yam wontumi ɛnrelease ɛmba abɔntene ɛnam baabi a wowɔ fie deɛ wofili comfortable na wɔgye ama naba na mmom obi wɔ hɔ nom a mframa no baabi a wɔn ɔntumi ɛnyi mframa no obonsi na ne nyinaa san so akɔ back ɛba ne san so ɛno nso ɛtumi ɛde kooko ɛba obi a ayamtim ɛwɔ no soɔ woyɛ obi a wo yam ɛtaatim paa obi a ne yam taatim paa wobonsi wɔkɔtan toilet so a na ɔkyem mepatɔ ɛba ne saa na ntini no tumi ɛpae wobonsi na mogya no ɛfiri mu ɛɛba sɛbi ɔgya na bia no na mogya ɛfiri mu ɛɛba sɛdeɛ medi kan ka sɛ bɛrima bi a kooko wɔ ne so biara ɛtumi ma sɛbi ne ho dwodwo ntɛm ɛtumi ma wo sisi ɛyɛ wo ya woyɛ bɛrima na sɛ wo sisi ɛyɛ wo ya a ɛyɛ ne nyinaa na ɛyɛ na ɛyɛ sciatica dodoɔ no ɛyɛ kooko ɛno nti metuufo sɛ kaduro yi mmienu nyinaa bom na ɛnom mekyerɛ tonkyi coal capsules ɛna tonkyi herbal capsules ɛduro wei ɛbɛboa wo na ahye kooko bi ase afiri nipadua no emu na wo ho ɛsane wo ntɛm kakra bi a na wo ho adwodwo sɛsi a wo no ɔbaa di mpa so agorɔ na wo ho asane wo afei kakra bi a na wabrɛ ɛwɔ mpa so adeɛ a wo ne ɛsɛ tawtaw sɛsi a na wabrɛ nkatataw so deɛ yɛni mmerɛ ɛso deɛ sɛsi a na wabrɛ deɛ nti a kooko awɛdere wo akyɛ wohia aduro a yɛfrɛ ne tonkyi coal capsules woyɛ ɔbaa na sɛ wo nso wotie me na sɛ kooko agye wo wedeɛ abɔ so wogya wo ne a mogya ɛɛpram obi a kooko wɔ ne so biada ne daa ne mogya ɛso ɛte
esan sa de tie bia mogya pram no na omogya na wo ho na mepacho ba abonten no omogya so ebete eba ne se wo hwe ni subre na atu wo hwe baabi mesrew obi wo no makoko ntia anemia de wo fa ne kwa mepacho wo hia edro efre ne tonchi co capsules edro we se wo no ma eboa eyi koko bia fi ni padua no emu ehye koko bia ase wogya wo na ye mogya na eba ochema wo bre obi kro ho ma edru stage bi a obechim na ase ne kokobu nyina eyi aba koko na edru stage bi mesrew wo hia edru ye frɛ ne tonchi co capsules for your number no se CA na ye ncho ba bia obenya tonchi edru ni bibia ato number no 0243 90 77 33 0243 90 77 33 me pa twa sa wo Accra wo be Tema community 5 wo Tema community 5 Little George wo honom Tema community 5 Adepa Heba wo Madina Old Melcom Adepa Heba Madina Old Melcom Gabson Pharmacy ewo Koforidua Nimdia Pharmacy ewo Takrade Market Circle Ekus Pharmacy ewo Ashaman Halus Heba ewo Okanshi Drug Lane Tribe of Judah Heba ewo Kaswa Old Malcolm me pacho se wutiem na so wo Kumasi hanum se ya foni etrium ewo Asempa Pharmacy Edum PZ baby a yenua mema ne ton phones no ubenya tonchi 3 power combine ni bi ato eye koko de ema de anase mema ede owo Abrepo Junction na Seba ewo Abrepo Junction Santasi taxi rank onom no Seba Abrepo Junction Santasi taxi rank me pacho ubenya tonchi enu ni miensa nyina bi ato owo kewa Rock Pillar Heba ewo kewo Rock Pillar Heba wo kewo opposite Abraham Bookshop owo Santase enso a pharmacy shop bi ewo bi abowremu ubenya tonchi enu ni nyina bi ato anasa freye ye number egu TV no ani obi tie me so am de betudwa na wafre na sabi ya kire ba bi obenya edro ne bi ato ye dro ne so wonfa so pi e de mani padua no enu ntimese so wo so nso to bi nom na wonya ochefa efri mu me pa ato oyo oba na se wutie me na wo menstrual pains no me pacho ebi wo honma eye normal sade oba de ebo ye no oba se bosome so na se nya ye menses ewia ye tu nkosua ankosua na etwen se nka bema hu nsuo beba na ba be form na aba ba ye akra na so enye bre bia na ya na ye tu nkosua ye ready se ye bewo eno nti se nkosua no eye waster abra ye nya menses no ni nyina sai na wo se ni nyina eba abonten eno nti wo be fa ya omu emu bie na ekato mo be fa ya omu na so enye ya odendenden ema bebre na menstrual pains mu obi ba ne nsada na yas na obu fa so obi efie de wofa ne kwa onyane mensesa obetimi afesa obi nso awotimi tigu ne so na wo pose chechecheche obi nso de ede abofo na enam obi ntumi nya ne ho hwe wotete ntasuo edidie kura wa yeden ede ama no so obenum so kura yeden ede ama no oba bia ne menses ba na tipa ye dendenden bia ba ne so obi won kokowia yaresabia menstrual or last stop enie wohia edru efre ne tonchi feminine herbal capsules obabia enum bi na edru we eboa eyi menstrual pains bi efro me se edru we mi ankasa meka se Asempa Pharmacy udru Asempa Pharmacy a abaya na woton bi no ankasa kra be di ho adanse asoro se edru we na menya menses boys a wa ha bia ba wo mu enso enam se menum tonchi feminine herbal capsules no eno nti no obi ba kra na obi sam se ade wonyema na esan se memfa ya omu emu hu se menya me menses mentina fie me yemu sa ne kasa menya me menses nti na metifie eno nti wo yoba na sa wo menstrual pains dendenden o yaw dendenden a wo fa me na wo to ncha e wo ye dro we ho onuma ebeboa wo na yi oyaw bi afro no abra wo benya menses me pa acho wo yoba na sa wo tie me na infection adrokrowa mesrel oba se infection na so chetimi si wa wo ano ekwan me pa acho oba bi wo ho no ma nafse kwan abie mema ya toda mun consider kakra esan se eniema ma ye sacrifice de akra ba wiase no ya himfi onom eka ho obi wo honom asabi na himfi onom all no eho beti sinketenkete nti wo pama enye yie ye jane sa obi nso wo honom a eho kwan ebie abra wawo awie me pa cho wo ye oba na wawo awie no himfi kwan no abie me pa cho ensuo bi gu enka de akire
wohia tonchi feminine herbal capsules. Frɛ yɛ number ne sɛsie na yɛnkyerɛw baabi a wobɛnya tonchi ɛduro ne bibia ato. Number no ɛyɛ 0243 90 77 33 0243 90 77 33 and 0553 51 11 59. Mepacho bɛrima bi a ɔtie me a mepacho ɔnta eni mpa so agorɔ. Woyɛ bɛrima na obufu ntɛntɛm a ɛnam sɛ wonta anyɛ sexy nti abufuo deɛ wɔbɛfa no kwa. Asɛm a ɛnyɛ abufuo na obu ofu. Yɛka asɛm a ɛnyɛ abufuo na wakoma asɔre sɛ kikiriki. Ɛsiane sɛ wonni mpa so agorɔ nti no ɛno na ama wakoma sɛbi wakoma ba ntɛntɛm obufu ntɛntɛm no. Afei eni kwan sɛ bɛrima wo nsuo gyina wo mu kyɛ saa ɛwɔ sɛ bi bra bɔnten na wo replace no Nyankopɔn replace no ɛde ɛma wo. Ɛno nti woyɛ bɛrima metufo sɛ wobɛta di mpa so agorɔ ɛyɛ wo na ɛdwodwo anaasɛ wo prostate ɛma yɛmfa rɔba ɛnto wo bɛrima mu odwo nso ntɛntɛm wo no ɔbɛdi mpa so agorɔ aprɛko pɛ na wo ho asane wo mepa woyɛ pɛ ɛwɔ mpa so agorɔ mu ntɛm wodwo ntɛm wo ho sane wo ntɛm wo last stop enie ɛduro we minim de etumi ɛyɛ ɛno nti me say ɛduro we edi mmarima asɛm ɛma wo mu na ma mmarima etwedie mu ɛyɛ den o pesa wo ye bema na osisi mu eye tawe utwedie mu eye dina wo hia tonchi herbal capsules Nyankopon ya adom ochina ye besa so aba betoa so eno nti de me no mienu ye beye ne se ye befa ye phone ne abo ye number no na wa free akachi sesia no akasa me wo ba bi sei me ha woni ye menstrual pains me masem me jonso ntentem koko odi minya me patro beche obabi obenya biato ye number no eye 0243 90 77 33 and now 0553 51 11 59 tonchi yesi edro papa efie ye do bi bra so ojibre no tie Nyankopon ya adom ochina ye besan so ahia. Meda say nyame eya adum be say hia kira ha ya Akoma 87 when an FM na fe onu TV Akoma mu nsam dwumadie no eno a ena o hwe na fe wutie no na edi ameje so ene Marcos edi no eye Marcos dwumadie no eye Akoma mu Nsem ewo Akoma 87.9 FM radio and TV eye Onua TV meni akua doma ena edi enkomo akua wa ho make akranti yensan ma emobiem se wodi niema kekesi ani a esiban kasa no be fie sen na woni no etnai Mami pacha ye ba panyin mpokra nya 87.9 Kumasi ni am atna che 20 years atna de atna na se wo kwan so obeye ho ade ma wo kan wo si ye yi a obeye munye ye nti wo ko ne se ye yi a obeba abeye me ho ade na woni me se munye ye na muguso na mo wo ade ne munye ye a ho kire wo ho na mo wa se nyame ebi anto ne nsa afra nkura bi no manyi o ma enfra ho kire ni ayi mu a kan song yes ni ensan free mo kura se o ma ka 7 adai bobo so na me Mami pacha me ne wo say Emma Akoma FM 87.9 Kumasi eka ho enum ena ba akusa wo ono papa so ye different mi pacha wonder wo papa ho ono wo papa mi ho pacha okay enti ose before say esibe ekọ ba bia wotu bata ekọ ye ne so obeba no mfimfie ono emema mienu na pie mu ho mi pacha ayin eno no ba ko na wa nye kura no ono wo se friends en mi pacha Razak okay ono se ono ne ba na nya sen mi pacha ko mfie num oba na abema mi pacha ba ya okay oye den se Akoma FM 87.9 Kumasi onko school mi pacha de mfie num akoda wonko school mi pacha wo se ka kire ne kura ekọ 11 years won si school dem kura da o se yesibe eba no ka kire no mi pacha o ko se 12 years 11 years school da adai o many na penny no 20 years no oko school mi pacha wa anko bida ene se nkra ni nyina anko school da ana ebi mu ko ba ko na ne so abeje ne ketwa
enti wono na mehu se ukɔ school se eno ye Akoma de FM Razak everywhere 87.9 the Kumasi. okofa no me pa cha wo sei ba na me ka no ne so abeje no ketewa nti nkra nan no be fa mu baako aha nti wono die won na mehu se ukɔ school ono de ɔwɔsewa no wo me sesei pa cha ai but wo ho no de emu bia ni ho a ai me pa cha ya wono die ka akire ni di nachi no no wo me ho na ho kyerɛ bai pa nti me sisa pɛ a de abele a na mama me ba no be ma ne de kɔ balekasi fiada na o makɔtɔ ne adidwa afei me hwɛ na de ɛkɔ na ɛdene ɛna me de be ma ayi de ka kyerɛ ndi na chin sɛ saa de a ɛne wɔn so nye nkɔma wɔnanam na me so afei de ma bere na akora no wɔn de ne kɔɔ nti wɔn kɔɔ wɔ so de ne kɔ school ɔpapa maame no kyerɛ sɛ ɛdene na de afei de ebedie kora na papa maame no ɔbɛpa mo dan no me so pa chan nti ɔno ne mo baba ko na tie sesei ana wafiri hɔ me ba ya ba ko wo omu ka akire maame ne ka akire hɔ oh okay ɛna bɛɛma ne soso no de ka akire ne di n'akyi ne soso o masa bɛfo no no wo papa hɔ wɔ akura ase hɔ papa ba yɛ no wɔ akura ase o nkɔ school no ne nam hɔ no ma nti wɔde ne ba me hɔ bɛɛsɛ na wɔtwe me yɛnsa na me sɛ me ma wo foforo wo a wumfi wo ba wumfi me na wo sa wei na me sɛ wo ba wumfi me wo sa de akora wei sɛ bɛka ba akɔ no ho de a mintimi kyerɛ sɛ wo ba wumfi akora no na wasa akɔfa ba akɔ na sa bɛka me ho abela wo wansi di ma de ti waka so wo bɛtwere akora ni dina ma na kɔ school na wo sa de ne kɔ balekasi so de ne kɔ yɛ sɛ wo de mu di ne kɔ school so mu mfa ne kɔ yɛ ɛno de ma mintimi nkyerɛ ne kyerɛ sɛ wato sɛ na apeten miensa ana nine no esibe de ne nine nyinaa wo mo ato apeten ka kyerɛ ne de wo me ho na kyerɛ sɛ miensa ɛwɔ nkrɔfo nkyɛn baako wɔ nkrɔfo nkyɛn na mmienu wɔ akosi balekasi busuani abusuafo ni bi hɔ okay na ɛyɛ a wɔtete wɔn mo nka deɛ ana wodi wɔn kɔ yɛ no bɛpem ne wonte wɔn nka biem nipa kyɛ o wo kɔ okura sɛ wo kɔhwɛ wo mu a na adane ntɔkwa nti bɛɛma baako no deɛ mekɔ paa bale deɛ esi dɛn na wo ma na wo kɔhwɛ ɔmo na bale deɛ mekɔ paa bɛɛma ni gya nkora ne ma wo 7 years nyɛ wa na ahwɛ wɔn no nti emu yɛ de ne maame de nkora no ka akyire ne n'akyiri ba ne kɔɔ sɛ saa deɛ amase ne nyi hwɛ ne bi wɔse wɔnye no saa tam na ketewa no koraa afei na deɛ na ma wo n'akyi no no onyanya mfie nsia mpo ti mimi de ne kɔ wɔse wɔnye no na migya wɔ mu mienu nyinaa si hɔnom na agya mbɛforo kaa bae mimi bɛforo kaa no no so sɛ wabɛgyae na si me maame mokura ase abere a wɔamɔ me maame mu mpokora amanneɛ sɛ wɔde nkora ne ba me soa so ɔbaeɛ no wɔse wosi akora ne sɛ wɔnye no na mimi nam kwa mu ɛɛba abela so a me so menim sɛ me de akora na bere wona na mo ahokyere nti me de na bere na sa aba akora na sɛ wo de na bedi hɔ 3 days me so amo so huhume ne o makasa bi ankora ne mienu abedi wo nti bla ba ko wɔ akora na so no wasi ne kura wɔ efie wɔ fin so to oba na wasi akuya makɔ hu o ma no mɔbɔ afie fin wɔ adegye o nam sɛ wo sesɛ ɛna wasi makɔ hu sɛ nkora ne gu adegya na eni me di mirika egya me bɔtɔ to na me wuro matale me kɔɔ na me so ase a wase ne de nkora ne ba sɛ wo nam kwan so ba nam so a nkora na fe de ma bere de me die kura de nam de ne kɔma ne sɛ saa de a wo nhwɛ ne bi enti sɛ me bilechi ya me ba e no se ane ne nkora na bedi akora ekɔ 4 days eno an nkora ne bɛka me hɔ ɛwɔ ekura na se wɔnom adoma mente wase o sɛ meka kyerɛ sɛ mente wase 87.9 Kumasi medi wachi meka sɛ mente wase wɔ baabi a yɛ akɔ no a me nua pani na mboa because mo bɛma no ɛse ahokyerɛ aba wɔkɔ peska aba ɛka ba nti ahokyerɛ wɔ so ti ase wɔ mu wode nkura ne bi kɔ ɛna wo san de bi ka ho ɔmo yɛ nan wode ba akɔ mo obi so ɔne ne ntena wode mienu akɔma asibe abusuafo enka akasa yi ba akɔ beboa nti saa bre wo ho ahenha wo a wode korɔ no wode bi kɔ but still say produce ade ahokyerɛ ne bi aba ano na make us me nua pani akua adoma mente wase mente ase enkura yi kɔ ahokyerɛ ti na wode nkura na ekɔ
o sign wo e de ka ho ahokyere nti ti da be na ahokyere ne beko ebe kwa wiye na ne se wonim se unyama ne bi na wo betumi de aka ho akua adan wa ma wo mo antena wanhwa wo mo a na ye wo mo a because what the three kwasa the three aka ho akua what the three ko assign the three aka ho akua 87.9 Kumasi. ahokyere ne de mu di akira hwa be wo be ye mistakes bia to de bi na ha kwa adwene unso asa wotiri nya mpokra wo mema ho mehwe wanka wo ye pa aso asa wotiri nya wo mema ho ye me ya bu atimai ye me dia na nyo because I am me wanwa ha ye benden de nya sie no enya sie awie Akoma FM 87.9 Kumasi. na akua doma ye sure say ye bebo de aka ehu ban ni ana ye de bi baka ho ebi maybe akua me nyi ma we ni mpokora no die nti a me bla ne kan ya na mitim we ma na mi chima fa mi mpokora na mi nim se menyem akua na so wo nim se ayi like who ye feta wo the boss wa na wanyin say e wo se wo hunu oba bi o na awo mu tete oba bi nso ho obompoa wo ye ya the boss wa no wo nti wo se wo hunu se de wo nso wa wo no mu entity mu eni ade ne esitie Akoma FM 87.9 nti Razak echi no wan na sign ba ho biem mi pa cho ya wo palen no ne ya wo pare mi pa cho oh because obi foforo bansa na mi pa cho we no mi papa de mi ko bogoso bogoso awodua mi papa de mi ko ma awale o oh okay na mi hwe ho na abribia na problem ba na mka kire nse sa idea me ba machi o eno de o papa na ankasa na de o kwa aware me maame na chese omo de omo ye be ma ko no ye ho ni e friend say mi pa cho ni e friend sofuata pa cho o bogoso ti ho mpo de minya abusumi nsia ena isada and sofuata de na chese no ye nyame nipa na e de ne dan so kwa mi pa cho o ye Romani Roman sofo elder and elder what they went to me agree and now ha dwen kakra man sempi kabisa mi no ye dan ada no so woyere mi pa cho no ni yere no obro Akoma FM 87.9 Kumasi. abusia fon pa Akoma FM 87.9 Kumasi. ada na ne be ma nya adwuma pa cho be ma na ku ya dan because the weekend ya some funso ni be ma oh bla ta die pa cho die me ke kitu ya na okuta me kora me de ne ko ye no obi ankasa nya ne bakora na wunyini ebesi ne nyina akora ne ya o se ma me ko faata ho me ko faata boguso kire se de no ye no ma ne nti no wanya wa last stop akoshia be ma o yese ya o de nkrofo ma ye wo no ankasa ne be ma no ma Akoma FM 87.9 Kumasi. na me pa cha ye ni ye wa yi boguso awodua ekura wo be kodwa be ba ne hososo ne ho ye enye sei na ma uhumi ana me yo ba pa ne sei me be we ya o sei akua wo nsi wo dada mu bi mi a so be hwe mitimi hunu je se wo kodwa ne sa de san okura ma wo sei sa mre wo mpana mi nkofa wo mla na fe de na biribia ne de wo hawba na ma obi adwuma ma wo ho Akoma FM 87.9 Kumasi. obi adwuma ma wo ho na eye na ma ya ne wo ekura se pa ni hwe ne wo ekura pa se de ekura ya mitia se ye bi ada na wo ho fa chen no tina so chen ntina na yem hyehye na wo ye bi da ma e bi a
wo hunu ya e ma trust no ko mi pokora nya wonno kwa kam nya mi papa kora kuro ni so kora nke mi nim ho da hoda wa mo papa ne mperimfo ama ne no mo na ntrase ya mi papa de no onimu woni na ti mi bakora no e ma ne koye nsem pi ti mi papa kora besi ne kora no wo mfre mi bi mo ne mi nkasa because of man ne hunti mi pacha Akoma FM 87.9 Kumasi be nka betimi ama manage ne kakra ya do no no do obroso enye bibia ntia nti ka betumi say makodwaba say bia obro otrete o mekum ene sa ne ma ne dia fine but ye kra no sector bi na ye kro no from say oy wo fi ai okay fama menen kra ne nkasa na waje no ne o makasa enchire bibia nti say we ye good ma wo sa adenti na wugina say we nko ahụ na wudi free awade kama sase Ekria Akoma FM 87.9 Kumasi no enye saa ba ma no na obe wate ne ba no ono onte ne ba no sofo wono wango mi pacha you say no essay mi ye nura se eno na mi ntimi hunu sem no na se mai no ehunu mi na mi chima fa hu mi ntimi hunu sem mi ma mi ntimi nkyere wo se eno na man no huni man ben e kyere se mi free bogo so bae na me be fa yawo opale no akrai Akoma FM 87.9 Kumasi but sofo de because the opare ka no ye betwi ne mu o mi pacha ai so pese ye die na ye be ye die ne ma mi pacha no mpokura titiru ena ma wo ba ye ena ma me ba ye no ni nguase ya ne doso enye yo na ntie no de ho no case ne de ebi adome asolve die ne ho ne de fato nchen kura ye be ye no simple the amount e was ye nso ye hwese be ya ye nkobo ka mu because ye ne ye fa ho ka so ti ase enti woni sofort ye nse sofo na woni ni gya ya oba be fa Akoma FM 87.9 Kumasi ye be ba ho na ya hwehwem wo ho ni yie na sikai se ye hunu ni ya ne papa scared be ye die ne no ye de bi aka ho amu akwa ye adwuma ya hwe nkora no so ti ase na ye mra ye ho kora nko waste sika so ti ase ekua ma menkona mene Dr. Enkodi enkomo ene ewieye brei mu no Dr. Nyame no efrahimemu aba se wono ene mfa na ni nuru efrahimemu emese yade enu ntitie no ne frɛ no fa namba no ne nkomo ko Akoma FM 87.9 Kumasi tatahe doc Mami yankuye no me yo abusuafo mema mu nyina ha ene nso biem ewo Akoma FM ene Onua TV so Kingdom the Great Kingdom Medical Center no yen ene so no yato ma ye de nsem de Abraham Great Kingdom Medical Center na brother itwam no me be ka kire o se ye de free screening bi ba so I say se no bosumi bia no ye yi asi ho a ye be free screening no ye be hwe ani ye be hwe aso esen afi nsusu no sense kind of prostate ye be hwe aka ho ana afi ultrasound ni nyina no scan no ye be ye ni free ewo akropon tie din ye enye kumase akropon ewo akuapem mantemo eastern region mo amunim abri manfene yi no mo sa side ho nyina no ho ana akropon no ewo nti akropon akuapem ho ana Great Kingdom Medical Center enye heba ayaresabia ya hyeda asia yede ebua mpantemu ho obi biala Ghana ha yade ha wo hwe TV a wo hwe abafu fidi a etwa egua na ebro adwen ene entiase so enti misrow eye on the 27th of May akabese na wotwemienu na sabre no aso akropon akuapem anopa no wotwe ye tonsa afro se obeba ya so ye ho na ode wo ha nyina aba empo yarewa bi na ha yare bi tetew yare bi emma niema nkoya Great Kingdom Medical Center ya so ye
ana wo se wo de wani ekire ye boa manfo bebre wo a wani wo haw ewo wani wo de ekina misrawada fabra ye ho o prostate na aka no ho fabra ye ho na ope ye funu awoba misraw wo nsusu a wanyi se opese oba antenatal care oba Great Kingdom Medical Center ye behwe ani giseme wo ho ne se yaso ye ho no se oba ubetimi edikan frɛ ofrɛ ebia kyena na abeba na ofrɛ ne na woni a doctor fo aye ho ne buku appointment a oba u medical so enti o pesa ni monyam na na se wo pesa ha na me number ni gu TV ne animu no fa number ni mu ba ko ne frɛ me sesie ya ma no gu so ameka say oh doctor me pesa me ba maso ye ho na kyena na meba enti no eno ana me frɛ mo aka kyerɛ mo ana sa yare bia e ha obia no wo de offer number na 0593 72 26 19 0593 72 26 19 ana afi 0530 84 85 02 0530 84 85 02 eno eye numbers a yididi djuma ewo yaso eye enti ba bia wo bia na otimenka o hweme no mesro se obefre sa number no frɛ sisi e mo ambeba free screening no hospital no de no frɛ sisi na yemmo enkomo ye free anu su de na ye kɔ ye nrupa ye de abadwa so a ene Ghana fo nyina agye atum se opedro de ye de beboa wa eye Kingdom Garlic Bitters and Capsules. Kingdom Garlic Bitters and Capsules no de ma ye de no edamu sononko enti abribia no ye ba ye ka ho asem se ope garlic ndro de ye ma de beboa wo nipadua na eye Kingdom de no ye nim ni fritete over 16 years ago ana ye yes edru we ede ebaye na edru no wonum Kingdom edru no na eboa emma o pressure no BP no a ekosoro high blood pressure no a ekosoro no na eba fom eyeden edema ebeye normal afensusu cholesterol dose wo wini peduema eye Kingdom Garlic Bitters and Capsules eno ana ebeboa sa ye aduru ya ye ka ho asemi ebia o pressure da me ba me ka se pressure for no omunu bebre nim se yade pressure no ewo mo so eninti ana ma me papa me ka kire na awie se ye duro no emfa ho so wo yare anasa wo nyare wo hie bi so wo hia ase se wo no nom Kingdom Garlic Bitters na ebo ho ban free yare wo bebre ho ebo ho ban free stroke ho ebo ho ban free pressure ho ebo ho ban free cholesterol ho afesusu no ekutu ye friend say cold any flu na ha wo no se wonya cold obi a wo bowa wadro eye Kingdom Garlic Bitters and Capsules eno ana ebekun atu sa hawo ni nyina ye den ede aboa esa boost your system no ema won kwamo na aba form na yade betene mu no ebra obenum ye aduro no ubun se na esiesie nipadua no na nkwamo no ahoden aye den atimi abamu ede amaw enti o hweme na uyo obi a ananse eta achechew uya ananse acheme ona awonsa aye titiriti se de meye me de wuntimi nya wo de wonan no so ayi titiriti enan na wudi si fom no ayese fom ehyaase ye wudi tia fom kra wonte empaboa hyew na mpaboa ni yikura wunhu se mpaboa na yeden eyi afiri wonan me maame no me papa no ma mutie mi che medroi eye adura me kamfo mu obi biara so wunya Kingdom Garlic Bitters and Capsules na ye adura o benom na asiesie wuni padua na abo aye wo mu adwuma adrei adansidi e ekoso no ebru adwene ntiase so enti efiri to ase eba wona kokom entini mu twetwe sciatica pain a wuhia Kingdom Garlic Bitters and Capsules no wunya bia ebe boawo ye ama yade no soso ayeden aba fom ede amaw sa duro kro ye ka ho asem ebia wo asikyire yade fo no muhia ye duro Kingdom Garlic Bitters ne bi wakwa yare sabia doctor do watu aduro so mo do doctor do no fine no by for Kingdom Garlic Bitters ne ka ho sane be ya sugar no any pressure no emma form bebre eba form a ehu ekosura ehu nti o se ye normal e de emaw enti wutie me maame ne papa mo asikyire yade fo na wona ase hyehyew ne mu twetwe na che se e ka won kokra na wona no ki yentwetwa kra mfiri ho
wohia Kingdom garlic bitters and capsules ebra obesha ase se onum no ebeboa wo ayi saa hawo ni nyina ne pressure ni nyina no ebeyi no ayeden e de afiri ho ana afei ebra wo num saa ye aduro yi no esa bon ho ban ama chese ebo ho ban free cancer yade cancer no say ye breast cancer say ye cancer wine cancer stomach cancer any chese prostate cancer ni nyina no so wonum ye aduro ya ebo wo say unya saa hawo ni bi Kingdom aduro no meka se meka ye nwie ne Inti dia make catch you na wie ni say Mr. Koheba shop drugstore ba bibiala e ben a wotimi nkan na kope aduro yi bito na emoa na entu yade no ase emfamfiri nipaduam na ewiase yade ya yade enti hwe ne wawie yade enti niema bebre ase wo nipaduam enti abra wo nom Kingdom garlic bitters and capsules na bo wakoma ho ban obu na koma ne bu na take akro yi bibi kakra bia no wabre Kingdom garlic bitters no ebeboa wo to ase twetwe a Kingdom garlic bitters ana make unuma emma physical energy ankasa e stress brebia e di free wo nipaduanim emma eniema ko enkan ma Mr. me number no and good TV no enimu no ubetimi afa number ni mu ba akon na wa frame me 0559 72 9109 0559 72 9109 and 0597 29 88 55 0597 29 88 55 afei emma no ne mema mo wo enamu hawo mo wo enamu yade a etete mo oyi oba o hweme wase ekekawo insuo bi egu insuo na egu no ebi de ede enka ede abrawo mo enti bema bia obehia na na ase nukunu no obekọ ne nchen a bema no ani enche ne ho na afei susu no woni bema hia omudi mpaso agro no na niema bi yi free na city se akatoa mesro wada se woyi oba na o experience sa niema we nyina na bomodin se onsa beka super tremendous capsules Kingdom aduru a wode aba ye enemu yade aduru oba nom bema nom into oba no se wase ekekaw insuo egu senti ewo wase bema no hunsuo wo se komu se de be ya obetimi de anyinse na eba abonte menua ba super tremendous capsules aduru no mo amohwe TV no ya na abeto so into wo no mesro TV na wo hwe no wo hu se aduru na beto so a fa phone ni twa Koheba shop now so me pe adrowe and am hu ni TV so me pe bi super tremendous capsules no be yi enamu hawo ne de afiri ho se wo yi oba o bema no mududu emu fefew emu hyehyew no wo hia super tremendous capsules no na mo the Kingdom garlic bitters na ka ho so de ka ho a ebeboa ama enamu yade no ase atimi atuntem mimi nuoi de sane enuro no Ghana for Giatum, Obiaka Kingdom, garlic bitters, Wasem, Kingdom, tremendous capsules, a fake Kingdom, ginseng power, a dansidia cosono, a drew bra, ma me papa, and tie me keke. To an among Necope droni bito, na emwao, Nini Saha in your day, and fen flu, so Mr. Minobano, a good TV no so. And on a good TV no so from Mubako, ne frame was 0559 72 91 09 0559 72 91 09 and a phase 0597 29 88 55 0597 29 88 55 and no any your numbers didi juma de di twa to no e ginseng power capsules emema edie no bema o hweme bema utie me a wogitum se wayemre e wompam ade a eya se bema eyi sika ede akwaye oba ho ade na afi edru enumre edru anadwo a bema ni ntimi nya na sede hwe oyire oye no ho ade eka oboye na no mi kopa baabi ama mi nua baabi a ware ebo aye bo me yam him na wa boka kesese na wakoye oba ho ade na menua bema untimi nya oba na hwe na afi oba na buafu ana ni gya ware me untimi ware biem oba na mpese anadwokom ebe di no ntimi nua ma mutie mi so ukuna ye mra enya ware gyaye eye Kingdom ginseng power capsules no memedro no ene na ebo amema
and no na se be man sha ase anopa mienu enumre mienu anopa mienu enumre mienu afi na ne be man na ewuda fom no na sha ase ye adwuma na epagya ne mu na me se aduro we amanfo adansidi omudi ne mema no ntu ye be ma awie wa wugitum se wa ye mra enne wa hia wa genkwa me na me beje wo me na me beboa ma otimi agina wo na so aduro ni din the Kingdom ginseng power capsules Kingdom ginseng power capsules no wato Kingdom garlic bitters no so ayeden aka ho ebeboa wo sanso na oba super tremendous capsules mo wo namu yade no enure upe bia ba bia ye ton nuro wo manyimu bia no de bokọ ukọ awosabeka bi ukọ takorade ukọ Cape Coast ukọ ho ukọ Nkran obakumase ba bia sunwane brekum ba bia ye ton oduro wo bia na wo bia ne tamare mu nyina no ukọ awonsa obeka yenure bi mesro Dr. Penny me number na da form no me de mano si na bra me de mano si no de me ka kire wa ne se wo se ma free TV so ana wa frɛ me wo a wo hia moa wo a wo pese me boa wo me tu yade no ase efru ni pedi ka wo ha wo kire me emfansie me ebi mu frɛ na mo fɛre ana me nwia bi ka wa nka wo ha na be da matimi aboa wo ana bribia na yade ye pɛ ne se mo be ka ha wo no ne ya kire wa duro no de be ye ama wo enti me number no eno na da form no 0597 298855 0597 298855 ofre na ye engage no afre 0559 761144 0559 761144 ana fe 0559 729109 na Dr. Penny Ameka say die media ene da form no eno no eye 0597 298855 0597 298855 eno ye Dr. Penny media no enti medimano asi wo se ma free TV no so a hyase na frame na memboa na mentu yade no asemfro me say eye 27th na free screening no eba so ewo akropon akuapem eho ye Great Kingdom Medical Center ana enrodo so the Kingdom garlic bitters ginseng power no ana tremendous no de ubenya bi obabia medamu nyina amase nyame nhiro bibia nyame ensha papa Dr. Akoma 87 Prayer and FM on your TV arma hwemeka kra na ne enwie sani etie bia aha yeni kan enfa manon fan chechira koda no ansa kra ni ato aso china I don't know. And a pampasy, ukwe, a year across size. Not watching to me. Now, so be pamny fra. You knew you, maybe any better was such a it's in why? It's and to mano. I never a poor Akoma FM 87.9 Kumasi. Not for bono. Yeah, a poor. 6 years. None of it was in a can. 6 years. A woman 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Not to say a poor. Okay. A poor. Yeah. Pastor Julius Sakraba. I know I joined it. Said you what no. I know of Fianwa ever. Majo Mingasa. We watching on Fia Club. I don't Mingasa, man, because of Mingasa. Yeah, won't be some Opare, yeah. We are last one. I said and no baby. Ya can't free. And you call Razak. Say a man, yeah, 1, 2, 3, 4. Razak, soft, and opare. So I said a Roman soften. Catkiss. Okay, Roma, I think so. Roma, I think it's a bear cat kiss. Okay. Hey,
As I say, a question, Yamian Fefi no opera de yesterday, as I was a for a few phone. Right, a bit too full. Normally, like I said, Sunday now, homes and kind of and normally, I am to say, you know, man, or in Shadow Hundi or no person, no, the next agenda now, ya won't say, Yamian Fefi. Na because on one class here boy home by on tias. Oh, and yeah, my man education on Sunday man man say abaya kra chima kra kanepa nanka bia mame fom penin fo no wa fena hye den no tunu fu kakra kasa che but yeah je hu sa de no ye hu sa ne ma no and uko baby are very uneducated areas and award there a bonus. Oh, I know TV. Award there a bonus. And you will say the Jana, Mamma say, or no, or parody, or Nsem Katua, or beside the Biak account. How beside the Biak account, but I think a harness here to for even though China, a bit common parody and we go parody and they may share with your mouse that Venom say a bit my yeah, and ya dear, a bit my year. But my mistress said, you know, man, yeah, now, I dear back one and Amy, say, I wore I cat. The beer makers as him was say, I wire very costly or background and say from first month, it was 9th month, you know. What did I say? What did I say? You're trying 9 months and I heard you busy. Mambruni, Mr. Family, you be am family, and Papa, who could to a Messi and Yabre Pamage, and Timoma on Fananum found the Cacadi or Pro Mr. Oh, ma, is it our real costly from the 9 months? We will also be a car, one bar, won't me. Oh, it is a cobase. You lose you got crabina. Na me idea a man should be a ball. Hey, Mira, yes, hey. Not father Funina. Father Funina. Oh, there's one your father, Mamma can hear. There's a cat kiss. And I'll make Osha 4. Or more than kind of cat kiss. Cat kiss. Okay. Where cat kiss? Oh, no, Roma cat kiss. Oh, Kafada shit a farm. Oh, so I don't know. Or she found you know, put a now also, Mama, there's any one. What do you mean? Who says him about father? The cat one as a father, and a second one on it. Cat keys. Oh, rather from one chairman. Rather from one chairman. Yet, father, I make a cat keys, Roma Eda. Charismatic for leader, carry leader on America. Now, una autosum and sent to about some women are really chill, and I still I was in my ball game. Oh, no, you see, yeah, Mutaka said, hey, Opa, some of the food, Opa, I did the food there, we have some of the food. Because sister, man, can of pass will be an near why and hungry see pebble be a body idea. Do guys to cover the Jan say, wish and up. Oh, yeah, but we been going here. It is also question. Oh, on the Asmesiabo, on the Tabiru, on now also seems met to us. Well, Ria, who called in the assembly? Who called in the assembly, bro? Be a coffee. Oh, officer of fire. One of your case. But I remember too, a man before a man who's been so young. He said, we will be on none of us on the air. Some one. Oh, some more a before. And the young fan say, oh, or maintain the camp fan as the camp fan as they were, and a Miss Gabby could be a 7 who could you? Yeah, who called him between the asthma, probably a bell and donor. Oh, intimacy, and a man was my young crier. Mammy, you young crier, what should I say? Say, see, I. My daughter of Foka or Muyi to say, but Miss Adena bread. You say, yeah, heck, you do what done what chins and a pat the panacran crum say to me say, bread. Boy, met in chair. Now I am say, Mary, and I mean many, and as I mean, examination. I mean, oh, but ma, yeah, Nadine, and I say, I would say, and then now,
mass enye better one ya wo to so mprensa ne ho kire say ya obewu wo mo do mo mekugu nsuo ho wo mo do mo ehye afi Ghana must go back makoto atwene ne nyina ye because of the responsibility no aye den ma kan no fa mfiche obenya banche tu dia bebo apese but ne nya banche mebo apese kan no fa fiche ko nsuo no se kura de asa ye hu se wenya bi kura no wasa ye bare na what me ni first na nka ye bogo no wetimi edi enyo na bare dabi ma enti nyoma na first ma brabo ye mre nyina ma sese nyina bo aye den first nka wo kura nka efikahiem obi abeja akwari bi de hold the na wa akwa do ba no onso akwa ni obese oda obetima dajo ahome obese okwa adwuma wetima akwa but ni unya wo obose bolles ni nyina so ya aboden because so we adwuma bo je se wo je adwuma no enti ma me de me mesere wo awo yen plan no yen nyina ansa na yakọ na ye betima plan nso age se wo na anim no na catch close my gate catch close my bottles catch close my under canoe catch enya asumbi okay enya asumbi abekwa ne yakwa fa ekura Dr. Abayeba ekuri evangelist ni sikapa edomo de beba ne yakwa homa ne so nya pressure we do ye we ko heba mesa eboa pressure for papa edrowe ana metra akurase ya me ne afra me abanoma nyina captain me na me abanoma sa di me na me ka kire mfie mienu ana edem kwa wale 2 years na me ka kire wo enti me ko che kwa yem ho policy ano ho na me be kumase no na me nya aduro e de ba ye enti me duro ma twindin reko heba mesa ye bone mrane se okurase ni no aduro na aduro we no kwasem se pressure fo no ma eboa wo mu wo de wonu pressure aduro a me ka se jai wo check wi a no reko heba mesa obo sa fedi ba bia nam 180 150 170 180 no na etiba afu ne ma na benya 120 ni bi kense na wo sene no wakoma bon tententem kakra bi no abre kakra bi no hodo wuntimi na woda na wo ne tiba ko ntimi na biem woduro eye reko heba mesa na aduro we num nya ya na wonum so a wutimi didi me na me ka kire wo waposo ye den e ma timi adwuma anu nti won na wo sisiyare pa no mudwanko bia eye reko heba mesa okurasi ni aduro no ebia wo de ye osa aduro we ya mfa nkatwade bia antum enti osafo no ma eboa wo mu because o osa wuntimi no aduro ankatwade wo mu enti me manfa ankatwade me mfa ankatwade enya duro me na me ka kire wo enti wo a opese wo no osa duro na hoto wo no kotowre ko heba mesa no wo se nam nufu ase na asiwachi na kura de asi broni si pebidi parali hwan eke se wo se no wantimi nkunti wachiche mua dodole kwasa petik kwasa mese broni wuntimi ajai obi anhye wo Ghana ha emba ha yenia ye wotiti aduro a ye frɛ no reko heba mesa wonum a o se bia wo so no na akoda din na sama hwan ye fɛ enu nti mesrem se nu obi onim o sa pa acha ka ken se onkoto reko heba mesa afi bion wo akoko gigiwo koko hawo udwanko bia eye reko heba mesa eye koko dure kese pa oto hyehyew oto ye wo hene koto reko heba mesa no me na me ka so de koto na be wo se papa yi ni hu ani kan na so na duro ni de eye papa enu nti na duro we wona anu bie no wakwa no kura boss no wo so wo mpe adanada na bie na boss no kura no wo se meto reko heba mesa aka okurasi ni aduro ana fei wona wo memma sem no ase ehyemu na dwo ebrim ye ani ha se de ya hye na ye humida se wo be ma no atani ntimi nhu a wo be ma ni di agro na me ka kire wo ye tena kurasi ye ma ye be ma hu hia ye esene sumye kura ye to ye nto sumye ye de atinte wo be ye wo pada so pe na ye de be ma be kire watiwa enu nti kurasi wo wo man ya ne so a wo bia be ma sense ho na etu nsu ogu ajawom tise pono eye popa nene de mu de ahye watakura setim o kuma se ya mu di agro enu ntina me se me di ma duru afra no reko heba mesa ubekomie na komiensa ama no jekopra wanya infection bi be ma no nsa be si hu ne ko ewo ho ne ko bo panie bi afide be ma no dwoa na eduko yem unti ase wo so mu kura dun so na awra ho wo dwale ho awuhu no woni ne ba wiase no we wonya enam yade na be ma no ewura unipadua mu a twene bra eye wura ko heba mesa
infection dura effective pa kyerɛ sɛ wonum a wonya ansa no ɛno nti mu a gono ne syphilis mu gono nkokɔdwe ne nam ho asɛ nkokɔdwe bi ne nam anim ɛnsansa bi wɔba nsuo gu white na gyina wakyɛ ama afei koraa de w'ani aha sɛ wobɛnum aduro wode wokɔ a sɛ wopɛ okrase ne aduro wodɛkɔ hɛba mesa dwankɔbea ne nie wɔkamafoɔ ne ni na aduro ɛnkranfoɔ mu ntie mu tira yɛ yie matim de agu apampan so abankran na nipa a wagye a wɔtɔn wɔsi yɛfrɛ no hellos heba ɔkan si drosoli hellos heba ɔkan si drosoli ana afei engine heba ɔkan si drosoli hɔ a ana afei uduru kasoa nso a trap of judah abusuakuo mu firi nzaba ya ɔmo anko biem yɛfrɛ mu trap of judah ɔmo wɔ kasoa old market Kumasi station hɔ a wobɛnya bi atu anya bi atɔ ɛwɔ hɔ nom afei yɛfiri nkran a anti akɔba msɛ mi wɔ nkɔkɔɔ ɔno so ɛtontɔn werɛ ko hɛba mesɛm bi wɔ nkɔkɔɔ hɔ nom central market hɔ a kɔnɔngofoɔ sɛ yɛnie pɔna ɛsapɔn kɔnɔngo agye abɔ so ɔno nko ara tɔn ɛwɔ kɔnɔngo wotu bi wotum akɔ so bɛyɛ bi atɔ ɛwɔ kɔnɔngo ɛgye so ɛyɛ maaya government hospital hɔ a maaya tontɔn werɛ ko hɛba mesa ɔsa tontɔn bɛshit wokɔ hɔ a bɛnya bi atɔ apɔnkiti hɔ na wadu sunyan ɛyɛ cap heba sunyan wɔn yɛ tɔn werɛ ko heba mesa mesi koto bi nom na ɛbɛboa papa pressure sisiyareɛ koko infection ana mɛma yɛ mmerɛ no wɔn nom a ɛbɛboa paa afei ebia na wɔtɛ pa ɛyɛ adunwura ɔwɔtɛ pa ɔtontɔn werɛ ko heba mesa maako ɛne deɛ wutuo nyinaa bɛkwai no wobɛnya bi atɔ wɔ town center pharmacy anafɔdwo heba asante bɛkwai wobɛnya bi atɔ ɛwɔ hɔ no ɔboase ɛyɛ smart heba ɔtontɔn werɛ ko heba mesa ɛwɔ ɔboase afei dunkwa ɛyɛ anastasia heba Cecilia maternity hɔ a road hɔ wobɛnya bi atu anya bi atɔ ɛwɔ hɔ no wo asimfosu mu nyinaa mo nkɔ Francis Mensa MTN ne station hɔ main station hɔ a wobɛnya bi atɔ ɛwɔ Francis Mensa asimfosu hɔ no Esiama ɛyɛ Odelo Nice Pharmacy Esiama Tikobo and Cobra West Rural Bank hɔ na wobɛnya bi atɔ anya bi atu ɛwɔ hɔ nom bi a meka sɛ na wɔ takora tadifoɔ mutira yeye Christ is the answer ɔwɔ takora de hɔ a wobɛnya bi atu anya bi atɔ ɛwɔ hɔ Winiba no Central Mosque hɔ a wobɛnya bi atu anya bi atɔ ɛwɔ hɔ nom ana afei bi a wɔ Kumase ɛyɛ Fred Mens Heba Keo Ebusu ɛwɔ hɔ Apidank ɛwɔ murum ɔtontɔn bi ɛwɔ hɔnom Misty Heba ɛwɔ murum ɔtontɔn bi wɔ hɔ Dani Heba ɔtontɔn bi wɔ hɔnom afei Sack Pharmacy ɛwɔ Kumasi City Mall mo hɔnom wuram also pɛ Sack Pharmacy ɔtontɔn werɛko Heba Mesa Sack Pharmacy ɛwɔ Patase Brock House otubitɔn ɛtontɔn bi ɛwɔ ɛhɔnom wuduru nkawe a Anointing fast food udidie no na onom werɛko Heba Mesa ɛwɔ nkawe ɛhɔ nso bɛnya bi atɔ nya bi atu ɛwɔ hɔnom Tano so ɛyɛ DJ phones baabi a ɛma ne kunkokɔ no ɛdom hɔ wobɛnya bi atɔ nya bi atu ɛwɔ Tano so hɔnom bi a meka sɛ na wɔ mampɔn ɛyɛ Jingle FM 90.9 wobɛnya bi atu nya bi atɔ ɛwɔ hɔnom Bolga ɛyɛ Eye of God Pharmacy ɔtontɔn werɛko Heba Mesa Yendi ɛyɛ Eda ɔwɔ Yendi wobɛnya bi atu nya bi atɔ ɛwɔ hɔnom afei Kumase Promise Heba Bosch Electricals ɛdankesi ni mu a Promise Heba ɛhɔ no wɔ kɔ abenya bi atu anya bi atɔ ɛwɔ hɔnom na afei wabɛsena ba asafo labor boatima mobile money wɔ hɔ a labor hɔ na baabi atonfoɔ ɛsan la no ɔtontɔn werɛko Heba Mesa ɛwɔ hɔnom 31st market ɛhɔ nso wokɔ a uma bie Heba shop bi ɛwɔ bɔda ne nkyɛ hɔnom a ɔmo tontɔn werɛko Heba Mesa ne bie bia na wo de wo atonsu unity wɔ hɔ wuram atontufoɔ nyinaa mra unity wɔ hɔ wuram a wo so pɛ sɔfo na sɔfo maame bonsuo ni hɔ na obenya bi atɔ ɛwɔ hɔ nom ana high school junction Jabiura bank na abɔ besia ne na ɛde ma ne ya no ɛhɔ ase ɔpɛ power Heba ɔtontɔn werɛko Heba Mesa ɛwɔ hɔ nom ɛno nti wo kade na akɔtɔn wo a ɛyɛ kwakua amwa ɔwɔ kade ɔtontɔn werɛko Heba Mesa ne bi ɛwɔ hɔ nom Maso Amemfi ɛyɛ buburokosua monkɔ Maso Amemfi buburokosua wɔne Puma filling station no ɛna ɛyɛ ɛnhwɛnimu ɛwɔ hɔnom Top Amazing Heba ɛwɔ Tafo maternity-foɔ abrosa kɛseɛ no ase ɔpɛ bɛma solo ɔna kɔɛ na ase yɛ ɔde ɛyɛ ne bɔɔso no yɛbɔndiri bɔ nsam ɛpagya ne pie sɛ ɛyɛ n'ani wɔ ɛyɛ wase ɛyɛ ɛno nti mesrɛ wokɔ a solo wobɛnya bi atɔ ɛwɔ hɔnom paa ɛwɔ Tafo na sɛsi adeɛ matrɛ me nkwa bɛm Brɛman wɔne deɛ ne din minti mmɔ ne mmom wɔde akorobɔto na ayɛ ne sambɔd ɛwɔ Brɛman hɔ wɔne deɛ Jeff
fried rice no na yɛhwɛ anim ɛwɔ Breman wokɔ hɔ a bɛnya bi atɔ ɛnya bi atu ɛwɔ hɔnom ana Arms Heba Abrepo Junction muntie Arms Heba Abrepo Junction wɔne Nsem fie ana yɛhwɛ no bi a wɔn lodu santase patase no a Nsem fie hɔ Abrepo Junction otubi tɔn ɛsɛ atɔ no maako ɛso fie ɛyɛ Emilia Fojo wɔne Ngwabeja Wura Bank na yɛhwɛ anim afei Balikɛse nso yɛ Asha OTC ɔno nso wɔ Balikɛse ɔtontɔn Reko Heba Mesa afei wɔfen so yɛ one time Heba wɔfen so okɔ abenya Reko Heba Mesa bi atɔ ɛkɔkɔti station hɔ a wɔfen so na oba kronom nso a atwoma kwa Ngwa Wura Bank anim hɔ a kronom obenya Reko Heba Mesa ne bi atɔ sisiyarefoɔ num bi pressurefoɔ num bi afei wo yɛ bɛrima num bi wonya infection pa enam yare num bi wo a umema sɛm nyɛ ɛyɛ Reko Heba Mesa ɛyɛ general well-being na ɛsɛ bustu nipadua no ɛma wonya hoɔden mo a montimi na mo a mo ho twetwe mo nom Reko Heba Mesa wobɛda fam adekye a bo say yes we ɛyɛ kurasi aduro wo ba white ai wache kɔtɔ Reko Heba Mesa wo yɛ bɛrima wonya enam yare tɔ Reko Heba Mesa esisi yare for Reko Heba Mesa pressure for muntie wo bɛ no ma check pressure no ne hwese wonum no ɛsotia ɛtiba nti emrewafo egu dem enkokora wo wonya pressure biebu a wokɔwo ana onya pressure no aka wa numa adura numa de timo kɔtɔ Reko Heba Mesa pharmacy Heba upe bi atɔ wotɔ maako nsia miam tia ka sika de aduro ibrew ebia na ukrom ebi nnu hɔ mintimi so pray nnu ba bia Ghana ha eno nti ba bia ebi nnu ye no wotɔ maako nsia na miam atua ka sika package e de maka abrew umpo na apade yi eye Reko Heba Mesa ne samra ne se okurasi ni no aduro shake before you well asen say wo so na ansa no ano brofo no efa yeye efa nye shake before you well all right asante shake what can you drink who go school what the canteen na kwa ya me papisie ana me si akunyam ana me ko yo entra all right eno enti yenka number no okay the number are 0248 67 22 and 71 0248 67 22 71 and you was 0244 47 00 67 0244 47 00 67 me twanity no so for Reko Heba Center e wo Breman okay how the clinic okay how na metua wi tramol apatesi dot cocaine shisha red clinic how the adwuma ye no nti wo ba oba bi a eno so we waduram de tua na onko ho biem yemfa number second one wi na wo time de ho den 0248 67 22 71 0248 67 22 71 medase buru evangelist okay ahaya Akoma 87.9 FM on your TV Akoma mu Nsem dwumadie no eno a na wo hwɛ na wutie no ewia baby bia wo bia se wo ye maami ne problem no ebia wa wonim se yetenete ane ne DNA ya wode ba ye oh ye betenete ede amano aware mu problems ye betenete ede amano be ma ne senkoda na nya ne de be ma na jankura na bo so ya won hwe wonum oba no ese eba no a ono a efuru no a wahwa from the one kosi se akra ye nya mfie be se numu yi wose akra na nya ode ne papa ba odna de akwa akoma no eje pade ho asem wadama eye Akoma mu Nsem dwumadie so ma ko na bedwafo atnase aheya na obeba Kumasi skwa ye ne Kumasi mo main entrance and edition mu wadawro ma oba na wo fom kwa ne afre 0530507849 0530507849 and now 0245301462 0245301462 wadawroma bomodi anafasa number si oba yenye hwe ya nyi ni sika ya se yama no entoma yama ne pampers watchna so woni ma yebesa de a che no aka ho ya na wasa odo ha oba yenimu ha yebesolve yama na again Marco mfonso de se wusi so na wo ye mfonso na
enua ne di wachia ekwa yes sister wa school yi wa ankobi nyame aye wadom obra e de wato adwuma nti nka wo de nka wo ha no yesi ano ama wo anka yere wo ho ne sua adwuma no ye ka bebre ya ebi wo ha wonte ase wo ye de wato adwuma mu wa nsua adwuma no ena wo ena bebre saa o wonim se adwuma na wo sua no o sua ma de ode ne koto mu no wo kwa wo sua ma ne papa ne maame o sua ma ne bra nanso wo da ache na wo mo pa ma wo school na ye de wo kɔ na ye wo da ache o se de wo sisi school mu na wo si wo nsua de no na nkwasi asɛm nko na wo bedie na ye wo da ache o adwuma na ye de wakotum na ye kotue sika kakraka no ye wo da ache o ebedumre bi no na wo papa no maame aduane no kro mu die no na doctor ahyehye mbra ama wo mo enwe nam kese enidi kese emfa we kese that time na wo so utumi pie na wakɔgye de wo pɛ enama kese ne ho nkɔ ne ba no wo na wo te ho ye de edie nti de adwuma bia ye de ma wo bia no enye wo papa no maame ntia enye de wo te ne nkyɛn ne ntia hwɛ wo hwɛ wo nyina enye wo no ho ntia eye wo da achi ntia ebi ma wo maame ne wo papa mu kasasa etutra asɛm ya wo die yi ebe ha wo kwadwo ebe ha wo wonfi wonim se maame so ha adwene dodo ade bia ebeye bia wo ka ho asɛm da so ha adwene dodo de ebeye bia wo ka ho asɛm enye ka wo ka ho asɛm no ye ntia ene hwe wo sua adwuma ankene eti bokra de ade a me filia ne se wa afin kutawo afin ni kutawo ena wa paso eso ka wo ho anka bebia wo bedu bia wotumi botire yehu wa yetumi befro efri fie se wusua ade pam anka na wotumi de wo machine si wani mu ho na wo ye enkakra enso hwe ene hwe nti ama enioma bi wo ho a ehawo ama edisuwe ekọ wanim enfonso ni ye bebre na mema so die yi mema binom wakane hawo na ne dia ne se free lunch ni anywhere biem wakane hawa biem na noa no se mwa kakra pa se mema binom ababoa wo bia yamfa ye ho nka na de enye wo moa ni nyina uhu oba wa wo nan no oba wa wo nan na onu edi asem na wo busa no ene no na wusu wawuram wie ya wakwanyem ya na aso han krabasa wo na wo sa akogya no wakane ha wa kire wo wo wie ya wasa de bie ma be kan ho okọ ba akoso ba ya onu so de bie ma be kan ho onu so kọ de atwato so a hey sese mo bo na bra ne su enti niam bi wo ha ontumi nye awo na bro ne so enti se de sese wo ba tumi ya ne ho no wontumi nya ne ho efrise ono a wansua adwuma woni dwetere woni bibia wo ne ho enti de o ya ne sese patabiribiri na abo no yo patabiribiri abo maami se wo hwe ne ho ne de wa niam a wo si ya senye ha ena nyame adom program we wo ha ena mo afiri mu a aka maami nka ba ya den amane pa wo hwe ne ya bia ne bibia wotum hu se enioma ha no we obi wo hu se ka tumi bo ne so abenya wotumi ha wagimi ana wonim nyansa de ha no dɔɔso ne ekɔ wɔ ne widiam ne na brabɔ mu dɔɔso da bia meka se ahonidie obia ne ho a wɔmpɛ obia pɛ life obia pɛ nanso ne akadie no ene ye de ka ho na ayɛfɛ hwɛ ene ɔbaa edi ade na mutumi yɛ maa no emema num o se mema nan sese nkura yi nyina ne magyae wo ne na ne nam ne so saa ene omo bobobobɔ ne ho saa edi ade na mo nyina emoa bai pa na mo de ebo a ɔbaa yi obi amefa ne die o maako emema nan no se num no obi amefa ne die na maami ho ntɔ no obi are ne die na wono so saa mre no sese de o se wasua adesua afiri mu busa no waka
nti ebia wo bebre wo ha obe de nyame ya adom a wo chena obechire maka ho de one ne wo last one de minim se nyame ya adom a obechire che niema mu kakra ama yen hunu kwan se odi free cat keys wo se odi befa free eja wo pare ho eno so wo ni di nkoma a obechire che niema bi mu ama yen eja wo pare so ayede akasa na ye hunu ba bia mfonso ne ye de free na de ye ne ba no ono so aba abehwe no na maami so ho asi ne ho so kakra na ne ready atimi ayete se de wono pe no watimi adidi kakra ada ama kontinya me adoma wo chena ye befre wo munyina na ye hunu de be kwa akosi evangelist obrane wara wabo ma abusua na obodam na me sere wo matu wo mfo se at least nkola be 7 hidi omunyina ya na ye kan se be ma bank afi ba we de ye de hye we oba na wakofa aba edin am ase for the play edin adachi bi mbe free bi asoma wo ma me ne na wantie mo asem edin kan na mo de ne to adwuma mu na asodin ene honam akono nti akwakofa wi aba mesra busua no se bere mu mo nso ne mu o nso ne mu na bibi tse ya bo nso ya no akoja akwara na to atwe bi o sha na emo bi afiri ba bi ama timi ko jakwara no faka be kokoro foforo so na ko jakwara na to no ko de be ti e be sere mu e de nipa no do maba asase so wafom nenso ye mpamo no sa ye nyine ntonto mo amode hye bibi tu sisi a emso apanyi no be franto ma ka cha so aba betrase na wahwe odi hye aye na ye ti bibi ansi ye die aya wo ma no do maba fi mo hwe na mo nso do na da bia me bu bebi kina ebeto asonti me se kwasea na nyim a wonye be ma wo ye kwasea mintu sabi ene wonyim a oba onje akola no hwe ma me dase meswenda say abedwafo na ate wonom enka no ye be kwa ma ne so na ye ne achie fon so ade nkomo ye nyamie line no kra entumu no na chese course no eba ewo production lines no eso eno nti yenko na ye ne ye tie fon kodi enko mo was 0322498036. Okay, 0322498035, 0233498035, 0243114497. Okay, within the baby akasa free. Me kwa mini aba papa bi. Me kwa me wafa kwa ata papa. Mini aba masomo asante mampon ku fi ase no takoi. Mini aba ma me ma no obedwafo nyira mo ni adwuma na me ntia me ku fi ase na nyina. Mini aba case watena ye beto aso ma me ntia ne tew. Mini aba de me kan che. Sebi ye mfa ho che ka die di a ho che chi a. Mini aba ye be wo a ye nya be ma kwa ne ntina ho. Ye ma mi wa ye mfunso bebrebe. Ne mu de me ka che nyaba no ye ma ne nko ya kan ne ebo ho bai na won hwe na mu tu no ntutu na mu influence ye na de ne so de won kana kuma ntu ne ye mi aba we kwa de wote ne te ke be ma no se nya ne dia wonu amra wo me die na akora ne ye ne dia no hwe nya ne dia so a na ye ma me so be okofa nyi se no no de ko be da se mi aba papa bi na me ensha papa of akwata within the baby akasa me pache wo wadama wo pesa wo baso adwum TV no why me mpe feedback na we kire no within the baby akasa hello within the baby akasa hello within the baby ameka o kasa free ohene oh kasa free takwa ni vale takwa yo papa yeti yo pocho mcheche mu na so cheche mu na ni ejmapa mobile na asembo uchemba na aya asesem na mi na semi waka waye mfuso be unya kwala wo na mi uchiwe sabe unya kwala ni unya kwala ana na bi mususu bi ta ni fo papa adofo wote ye ntimani nkwala yo kete won unya mbobo nje wo de ado so bebre na asanso da boso aka ho ne wo gya ntala nje ya me na dom na mu na meyi ma ba na mo bo nkata akra ntimani obeyden
Yami Esha Papa Minia Bema. Okay, within the baby Akasa. Hello, Marcos. yes, Sikwane. But Sikwane in the maybe at the new one is up and I watch that and will be a child of power away in idea plan. No more man so many idea for. I want 20 and I'm a buyer of power now, and I am this way. Yen somebody, Madame Mamuti, the chase. One man who and Hanukkah can a muya, Yamitia come around. Ah, I will see Yamisha Pa. I hope to be sincere with you. Very, very sad. 0243 114497 0322498035. Would you be a cassa? Oh, Kafra. Line, I want no line. No. Wouldn't it be a cassa free? Hello? Good afternoon. Good afternoon. Okay, let me give you. Mommy, give to your wife. Oh, but my name was Jenna, so me a mobile and short. About anything. The engineer function next time, I do anymore. Oh, I understand. Free more fanya this year, that say, Oba give tea, say, also, where they were the Abashan and so Josie fashion on no Mama Tadia share. Within a baby, I can say free. Hello? Hello, good afternoon. Good afternoon, mommy. I'm from Mediama, make a free, Fantine, Accra. Mommy, yet you are. Hello. I'm a patch of Jimmy TV, no, main tear, Hawaii. Yes, I know high. I don't know. If I try to ask me and cry. Me patch, let me tell you, I didn't move here, and I'm TV no air here now. Me have an wire from so big. A bad dear, only by Marco back on me, no, son, and near my wa. And when I say, what paid my beer, no, just yeah, make a size. My this is serious. My own, you know, really, that's on me back. My before them, I'll be to me. Yeah, do my head in pa, and no, yeah, my family diameter. The man, you know, I'm a woman, so, me and back one, my wallet. If you ban say, my coffee, I won't say, my coffee will be with her. And one can know who sell life. Oh, yeah, my little years, many them are Bianca. Only about 30 years. It's only them are two, so it's a life by Bassa. Life by Bassa, made us say, someone so what the wood, dear, or no bear man, one, next what in on wash and ma, and it was city fear. Within the baby, I can say free. Oh, Marco, your family and Nadia, they can say Abuja. No, yet. Marco, the Damanoa, the number of the Islamic Castle Catra. After said the Cafra, more morning in a way a piece of wool. And I'm in a song for I didn't know why I moved it. A body when I could said you see born in Yamano. A different. It's Mamu Blue, sister, the baby, a young couple is now Shumuno, a binono, and Tia Mamu, and said, said you na meti no saa no tie oye ni nyoma bibiri me da so mako na me ensha papa na na dia de happy birthday enkoma na Kofi Wusu aka Ken Agologo ai birthday ene you awoda enu nti Ken Agologo happy birthday kese pa enko ema wonyame enhira na onhwe wo so omo ho ban na onyimu free adumo enko adum emu nkoso a na ediwo hene ewo umane mu nyame ema wonyansa said your Odimakin Solomon no mama in fact you will chat to within the baby a wo frɛ Marco, good afternoon. Good afternoon. Maame na okata asra man be ka sei wakanya sasempa maame no na yi me o sinya hwe nyame yi na se no o mayenyansa bi se ibi abo kwa ebe e kire ho se gya na siminti we de o twene ho firi ho enti so wo ba bi na bibi ba ko mienu miensa na se na mowa e twie ho firi ho o se wa uni aba na se maame ka se na wo so no hwe ho se mo no o ro apeli pa bibi eya na bi mo ha
no Ben was an obed dammy, and Mammy, if you know, don't say, and was a Mefreka Martin be, not more kind do the men I may frekaze. If you know, just to say, that's all Basso Bobra. That's all Bar, also Bobra. If I would do if I want to be Masu, but I thought you could be able to for evidence, with me a dance here. It goes out to one. No man or Baco, me, the son of the name or so, but pepper, na show ma oba beti na pepper bi di na fa show ma nyame ensure me kola we twato ene wafuchi a we de nam kasa fidie yi so ato ede ama sign edi amege so ene makos dwumadie no eye akomemu nsem akoma 87.9 FM nyame ya adomu a ochina efiada boja ye fiada bi ede ye de akomemu nsem be say abrewo ebie wo case a fabra ne entina so emfa em Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma edanciona yet mediatina all day. Akoma edanciona yet mediatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo.